because baby abe papa ni ma be wono ebe omo fi wono ma ba no so ye lord fe enti omo ma ne nka asem no me ofa kofi so yo se dabi nanan ma na me frem papa na ma membra se me papa na ma me ba na se ne bra chance ne ma ne kwa ma me 3 days mbe sora nanti enye se duru anabia enye soposale mbe sora nanti ana na bra me so ende sadia ende minjentum na me frem papa na ma membra na asema me ofa ne ka no sebi eye hu kakranti me ma papa na ma me no mo bra ampa na me tunes a frem papa na ma me ana mo bai last year sekeben ana mo bai ye twa ho kwan ase na ka be kokka asem no me ofa ne delay 1 month ye ntima kokka asem no na wo fa chance no yo o delay for 1 month ye ntima kokka asem no man na I might even no frem papa around 3 o'clock ana catch me papa papa mbra no ana papa call no na catch me papa say asem no person yi asem no fit na no na onyo no chance ne de asem no call na no nti me papa mbebo mama ne na me na me de asem no call mana na nti me papa mbebo mama ne yi asem no fit na no ne nko kan ofi ana me catch me papa say debi minim di we me ofa no muti nti asem ne kan me kwan dia nko ka na no e won pemfu anim because mfiti asena me bona na man na ne ka kire me se obisa me se me wofa no mu ba na se omu kire fumso a maya na bone maya busia no na se omu ka se ombeje me odwanpo a mbeti metua na me so nana se ne na mbe se ampa se me ofa no se ma fum busia na se no ombeje ansa na me ho ato me dia maya ready mbetua na me ho ato me ana na se yo enti asemwe yenkoka ho nana no ana me papa se debi na ayebusu asem nti me ma ne nku yi asem ana me frɛ na me ditu na nanim ana na so ma mbesa ma me ofa no ma no dwanso na me de bra no nti se chance me ofa no se on be yi asem no dia me gentum na yen ne nko ka ofi se ko ka ofi ne nti ase anye dwuma me sa fa asem no de ensa bra ne biom ana me se yo ana ye ko yi asem na de kofi ye ko tra asem no so ofi no mi ofanti man ntere obi ajo we bia wakum nipa ana wakobọ kro no bi ana wa yese ni se ana ka beda busu anu sunti ne mfumso a waye wanti man ntere ne mbom ne o kan se mi sister no mo a me di o mo eti no o makwa wale na o ma be wale no o mo di o mo nsa ne ade brem papa nkwa no o tena sa ade no so na odi wan be mo obi ana ade no so ye me no so no mi papa so ambe bo mama ne se sebio menya kwehia no ebia ne kwan wa ko ha ne ebia ne skasa omo hwe ni se papa baba ka bibi na so papa so amba me ka hwe enti onu chase no ka se me mafu mebusia nti eye mo na mo pese omo de bo ame enti obefre ni nuanom na omo aye ahomboa na omo de abo ame omo nya kasa tu papa so yo watena ampa na ne skasa nti so omo be bo ana omo bo ano na papa na onu sa na chi osakoi afi ba ko ni ma frame of an on family ko me a twemu na ya na mu be di ma me pa me kokofodua be 3 or 4 times na omka se na no be me operation by scam ka so be operation so be twice ombe yi edompe na wa asem se ni nyina asai nti omeyi ni nyina na o ma hye foforo afi de kotodwe no so afi de if e ko face ka we ana me so no so dabi onu so obebo because time me dira me nanu so no onimdu a me ye medwuma fa ana me nye obi a me ye akwa nya medwuma fa onye se nya medwuma po me medwuma me ye na we ye de adwuma akwadwuma na me ye ana me safa nsa eton ana the way say 5 years na me tena fa ko na ha onu so because say me hia bibia onu na me frɛ ebisa na odi ama nti me sofo no ma me 7,000 say busuafo no se mo na mo pese mo de bo ame no omo fa nka ho na me fa nko operation ma frɛ me ofa na onfa ana me sofo ka san so sa frɛ me ofa ana me ofa na ka tell me sofo no say obi di niska bi bebre na wo sa menu ma sa week na sofo no de friend no say obi di niska bi bebre nti say nipa de scan ba or the scanner dem be so scanner or de ma me no so ebedu be say week ni si ebepe sofo no friend na on fa bio masa 7,000 sofo de ma me no me de twa kofodu akwan sa my scan sign operation no so man ye up to now me ofa no so say omo nka hwe ana nanan so ma safre na bona mane so ye koka asem ni wie no se ni se na ade ne ko
me friend na ka se me obe frɛ me ofa de bia me frɛ no so obe frɛ me ofa na so me nti hwensu mfi no se bia me ofa na ka se bia enne ana otena e bia me do e bia se ni se me nti hwe up to now nti me de chelpa ana de se na ba betum anim se kwana me ofa no di me omo di mafa so ni na omo se mafa mabusia no se bio me ka me kwan dia majatum se mafa mabusia no ba omo ka se 3 days me so nanti 3 days so me so nanti ye ko ka se me last September this year afi we o minti afi 1 year pepe me so nanti I feel how na na ekoso they say me na so no say I say wona na dey say me manu po say me bie me na so say kwa manu po mu ntimi ntena me che because so wo yire wo ma me wo yire wo ma me wo 5 ono yire na tsisi a ba che yo ana me manu so say o mu ofi o mu ko Akoma FM 87.9 ado yire nya adwuma adwuma o here no ma ntimi enhwe mu nyina ensa nhwe wo nka ho okay nti na che say eye dwato na che opa na odi besi yeso no yade ama wo fa no okay na to say 30th March 2020 and we nya accident no one na wo drive ana da bi na mi di motor ko efum na car ko bo me okay all right na car na e bo wo no car ra no any the other bo wo no mo wen dinampo oh hit and run car na dina na eye hu wo mu kra ne se me tama miracle efum no me hu se car ba Akoma FM around anopa 10 ana ade ye me mframa na ebo na menu so yetum me hu hwebium menu so tene me da nsaum government hospital the driver taxi driver na oba pie o mi so won were no ofa me no no so no ofie ye kra na se ho ewo dreading nyana wase ho nti me kan wo doctor hospital o mu bisa me say then ye me na me so car na ebo me ana taxi driver so debi tama onu no de ni car no si kwano no wan se ka bia betwam ye nti se me se car na ebo me anya nkure ba me so debi ye car na ebo me ba taxi driver so debi ka bia betwam ye ba adini happy anopate but omode wo ko hospital no doctors na wo mo hwe wo no confirm se eye car say na moto na mekita nti ya kwensia na ba me ni ame di meni hu no ana meka ba kwense menkwa na ade ne to me manfa obi anso ndi manfa obi anka me hu nti ya dan na seka na bowo anase bi a wokra wo moto no na bi a wode kwhwe ba bi a ma ne ba sa ya dan na wo fa Charles no e ba beka se boni bi no wakoye bushia no na wo mo ye wo sa ma nsem de sem me ka se me kan nyina ne de eye bebre me kai 2015 na me yejuma okasoa na me papa bi juma na me ye no papa de no enough connection me ma me pen ni kun film tinanka ya nuanom nyina ye be ko ne yakobua eyie no by papa na me ye na juma no Friday na mkwa koyi efru no papa no so ade so no ba site wansa na mefio papa na mba sa Friday no Saturday no so no papa no ba na oye by late or by around 12 no ana me fi ka so na omo ye yi no ade so ana me fi me ne me ye fi ka so na e ba ade ye do ade so no ma kosie ni pa no krampo ma yi no gusu krampo ana me be fi na me chance me of chance na bi sam na ejo ba de sam na wo be yi ana me so ofa enye mi o na papa na mi ye na djuma no no o ma ye leti sa mi ofa no bi na no se na kan papa na owu da wa na ka bare sam na me ba be se na na ba se yo ma me pani kunu dem ye yo ye na wo ye wo yo ye me ma me pani kunu we fim na mi so bra ya enye me pe na me di ba bare sam na nipa na mi ye na djuma nipa na dile mi o eyi na si o me of sorry I start so do me na me bebre mehu aman bebre aman pan se me hu na me hia amana no no chance no sum nya me owo so se wa anya dan a se me mambre e wo wiase amabe na me hu amane amana wo hu amane a onu chance no sum nya me owo so tama odi kasa sempo na me mame owo me akasa no otewo me ne na tewo ene me sister mpemfo nyina omotewo ba anipa o kana tama me of an orican mrs yes sister pen pe ye fene suzy onu pe na o ka se o ka pe so ye de sumo de atwam
Okana Mr. said yes mo get but me mama owo me so no ote no nka hwe that time na me so me de mani to mama ni so de bi me mama wo na no ni di bra ne kasa nti e bi obeka bebi a kire na so mama so anka hwe antere ama yefi na se no ana me kubo mama ma uti ona wo bra odidu me e wo yi ase nipa na ye ko sin nyam na me kubo nipa no na be mfum so be na me maye se bi yi de se bi se me bia se scanner omotwa ma ye nuanu mpo se na me balance se ma betu amede na mfum so be na maye ma me so me ntwe na se ye omopo yi na omeko asem no be frɛ asem no na omakoka be pim ne wo fa no wa ye ne boni bia na aka wutirim me ye ne boni bia wa kasa tia no me kasa so ntia ne da wujidi me jedi kai wutirim me jedi pa bia na wa no akwakotia no me ne nimpo anya kasa mpo da woni obi nso nkodi nkomo enkofa ne ho asem bi memu nkoka asem bi nto ne so debi woni ne nya ntokwa nyi da to won samo ne da won fa wo ofa na de da won kasa ntia ne yere ne ma because man tena mo wompo enyin mi ofa no mentena me hu mi ofa no me yesusu na me ma yi ne yesusu ana me ma me fa ye fi ye ne na ne ne bra no mu awa de kwa igbe nti me fi igbe by 2012 na me enyi na me ofa na me nya me ne net na okay all right enti ebra accident wunya ye no a eduru ba bi na oyare no ekwa animu no ena wo ma me mo ekobo na mane me ma me na omo ya we because me 2012 na me fi me ma me mo sa ba me ofa no mo na me ni ofa no mo na ese ekoba ko so okay it wunya accident na wo fa ya we no ya we okay no ya we pa obesra me mpo e wo tama ye de me kokofo sam food transfer me se me kokofo dua na menyi sika kokofo dua na omo de me ko ma fiefo no obesra me e wo fie na ode 50 Ghana de ma me yire Chaupe ni mu kwampe kwa pa chao no oka kire me papa ni mama se sa daddy na odi 50 Ghana ma me yire na nya ni yam na odi scan ma ade wo sere no na me sere no so na me mbisa na me ofa so me mbisa no once come once kwampe okay na ebra edi se wo kopa che wa edi ho na wo kopa che because se onye boni bia wuni bibia wugina so de akopa che wo ma ko ni tia me je sa chaupa no tu ni se me ma me pen ni me ma me ketu ami no manya kasakasa da o ma me pen ye wa ni me ma me ketu ami no manya kasakasa da enti me ofa ne ka se mafum ebusia no wan ka se mafum no o se mafum ebusia me ba enti o ma me pen ni o ma me ketu a me ba ba hwe de kofa kasakasa ne ba ye ne adekode pote a wodi eye wo mo aha ni ahwe se ho na gina because wonya wo ofa ne hwe no so wa ya ebusia no bone dia na wo so watwene jikosi ho de ne ye mehwe bone koro tana Akoma FM 87.9 Kumasi. Yama munyina ha mamu akwaba de ba Akoma 87.9 FM ene eye efiada wasi efiada bi eye guy eno kwasem papa baby a wo bia do ene wia ibomode ansa obeka ye ho na yede Akoma bu sam dwumadi no abramo ewo baby am wo bia kwapem se no miensa ebebo a yebema yemu eso sabrede Pastor Julius Naba ewo ha na nakua koko ewo ha Evangelist Samuel Mensa mbidi Maa Akos na Ishmael Haywood ene ebomi chidom ni adontene as producer na na yawo ediye ko social media enu nti se ko ba ne Facebook a obebo modia sa wo behwe yen ewo Akoma 87.9 FM na wo follow yen page no subscribe wo follow na wa like na wa mi notification wo follow like no ja comment no ewo ya mama ama minua enya me mama me raho papa enu tu dey follow your Facebook like na waja comment no e wo ho no wa share no ba YouTube nso Akoma 879 subscribe na me notification bell no so press one
you get notified no share ama for front so enye bi ahwe na bibi itimi aye kama ya ba TikTok a Kenwood Media e won so obobomodi ansa obeshare e wo TikTok e de amame na mame enka asam nchewa eto de bia ya na yetumi ha ye hu pi e woni me bi o say don't pick sides until you know the full story. Some people are really skilled at making others look bad. Don't pick sides until you know the full story. Until you know the full story. Some people are really skilled at making others look bad. So what you will be one somewhere. And pentem ko jina fankomwa. Esan se obi owa se yes say ni papa na yema obi looky bad no obi owa wakwadre ewo mu asem no ka no oni sanya no kre na so obepa matade na ama ye de hye wo kwan na ho ebekọ pepepe enu nti se wo hunu bibisa na obi ka bibisa kire wo a obi ka obi hu asem kire wo adawroma enkojina fa na enka ni buni medase aha eye Akoma 87.9 FM na ene sede ekria wasi ahye ne chichi no wo sha na chese asema ba no ai areho ena no ye nua ba ma bi e de asem da ye ma ye ka sede tie bia no age se ode ne ho kani eba na enye easy wamfa na ho gunu so kura sa wode ne ho kani efra sumura aba na enanu oba ya woka no na ye nheda ntiase na ye nya hunu situation no enu ntini ye nheda ntiase na enne ya yedi yani ya hwene santemo ehunu ne yekoso no ne ye hunu se ampa yewra Moses obre papa bema na Moses mama wa ha ya no mama na pomu te sen nyame adom e oh pa cho nso ho e nyame adom mama ma wa mo ote wa ya de sedan nka rade ye ya ho de ni nyansa eja ni nyina ye de aseda be ma rade ona aboaye aboye chidom ama sabri pepesu yetesa baby a wo bi abomodi anse ne wo be pin e dia wo pinchan wo radio no pinchan wo TV no wo pinchan wo phone no na wo ko Facebook one na wo share TikTok one na wo share YouTube one enipa je say ye mobo ankasa enipa mobo ye kire ye hu bebrebe twimanso bebrebe etan ye nua bebrebe na kire say ye boni de tia ye nua bebreba ye nwena ho nipa ho amabo ankasa enso ye ne ye akesesem ti se ne ye so wiase ye so ye nkwa ye nim ye daache enim ne beto ye daache nyame yi akere se ye daache no che se yade nim o haw nim ye from sa asad ye yi binum daache bi akere wonom awunim ye da wanimu a ka besonso ka bebu ade ka bedo nipa ka bebu nipa ka wonya ahomaso Moses ma ana no wo de asamba daaye ene oba no wa ha sima wo de baaye no se ti mu biem e ma ye ntie yo ni nyina edamo ase ne mo adwuma pa a mo de boaye nyame nhyira mo no anya mo kase amen ama asema me de baaye nyina ne se me yire enuanom ba se busuafo ahia se me yire ye baifo me pacho anya sana da no start kan sem nyina sade na no wo start no na we dua bebu asi mfimfin sade wono yire nete me ne me yire nete ana busuafo nyina abi one ne nete one na yira ware mfie sei ya wo nkoda sei ya to wo bobra sade na no wo kan no na
menenya na ama mebre we dia bonini me yere wo me dia men kan bi shi me wo ho ana onuanum yinu bai be kan Esther ho ni pa miensa e be ka che me se me papa obu asem ni ko me mu ni ko wo bu ni ko wo ho kwai ho na ono wo yere wo ho na wo yere yare ye exactly enti ya adie na esi anuafo ba ya wo mo be ka ana me yere yale ena anuafo ne bai wa ku bia asem ikura wo yere na kama ena yimini ena anuafo ba anuafo wo mo firi ne ba adie ti no ba yale na wa ku bia ana wo sere busia se wo sere wo mo na o yankura Moses me wo ho na me yere yale ko me yere yale enti eja me de yale na mahwa yanko se de obesi aka ne bia o de yanko enti eja me wo ho me kan bi shim na onuan mu baaye ebe ka che me se me yere ne ye baifu nti ono na eye ne enti yeshia ai ema ye kan sem Akoma FM 87.9 Kumasi. enti asem na ansiri mitiri se won be kan sa asem no so ye baifu ye ono na eye ne ho enti ono wakɔwe obi na mo fa ne de mra on fa ma nyina enti me de enti me frem papa bo na mane ema ne de to abusua nanim ema me frɛ se ye mehwa mpapa se ye mla na ye mehia na ihu kwan ye befa so asan ya ale na eja abusua no me twentwentwen wo ma obi ama me ye obi ama ena aja me dia beda am Akoma FM 87.9 Kumasi. so ye ja ho nima kwa ko fe ni pa foforo na ba betena ena no wa na wo de wa se bai na de wo toto papa so enti se de ase wo bi na aka bi che se wa na wo de wa se ba enti firi wo mu ka asam no a wo de ba ye no nyina se menti wa asam no kra wo ka no ase ye no kra se nia ena no wo ka ye no ebi wo de wo kan mu de na so nya asam ne ka no na wo ka kire me se de wo frɛ na no bi wo frɛ me wo fo so bo mamane wo ba ha se de wo sik anya no na wo kekan yale na wo se wa ku bia ana wo de ato abusia nanim se yo momo exactly enti amwanu mu no me pasa ko no ka owi ana ma ba ho ansa enti papa sa to aso kan wan sa no fofo ma me abusia ne mo wa bete abusia na wo hwe ye na mo bi ama ana wo de koda ba me wo de ja no manen ka na asem ono ana din kan de bai enti manen ka na asem on pan fanti we de bonini o me yere yale me yere men ka bi shi mu na yale be bo no ye be di brunya ne mu ho a na yale be bo no efri se me ne be fa ne sa kwala ne wo ye ne 40 days akura be ne wo kwa bi me ba be ma na wo ha me yere wo ye na o sha ase yale nti wo yere na wo ba ye ko bi na wo me yere ne na da bushia me se me yere ne wo wo yere bushia no wo mo de wo kwa aduro so ana asa me ba asa ya de wo kwa aduro so akwa chechire wanu ana bibi ase be nti ne makrase akra be na wo yi me yere wo ye na Ishmael obi o wa bo fa ne mra na mo ma papa ko tra bo che kakra na ko recycle na adwene na kama na mehunu sade oh dio papa me bro mini bro ma me hia me yere na me yere nyale enti wo be wo no e na ya efiri ho ya lie saa bisine makumbia enye yi enti ye be di bro nyan na mami jano ye be di bro nyan no me fan se na o twumienu na me yere be ya o ka che me sa award na me so onko doctor ye de ne ko asumra doctor mu anyi ye ne boss ye yi ni free doctor mu ho bisina eno anu
sese ye ontime nante otime nye hwe entime wo ho na abusuafo ba ye be ka chem se me yire ne ye baifo wa ye boni nti wonka osan ye baifo enti ono na ye ne ho enti no ono wa ko wi obi de onfa ne de mra onfa ama enti afi nso ne nan no yetwitwa nam wo so se de nka o de won be ka kire me no enti na ne nan no ye ne ya no enti se minya misika o yale a mento palama ne nwe na minya misika mimpe misika mfa mo me bela no wu a on be ba be fa na akosie ena me se sa de a eja asem na yemidu ena mbo me papa mo amane ene ese ye fra busua na trans ne ye ne wo mo nkwan ye be fa so a ye be san yale ne ye bo wo mo a obi a ama me de asem ne ko ehwo ahemfie ema me ko sama wo mo ne wo fa bai wo mo ne wo fa bai se obi yi asem na asiesie obi yi asem no se ne ena obi siesie asem na menim ena eja me de aba ha se monya memo yo me de bai we de boko nti yenya mo ane sen kwan ya me yere ne be fa so anya ayaresa ene kwan a de abusua ne so kan ye no mente me ho ase ewo ho okay enti oyire ya friend sen Mary Ajewa woni Mary awari fie sen afa se mfie nkunu ko 10 years e ko 10 years ni mo ma sen e wo baba mame oya sa wo ha me wo ba sen ba ko okay enti yare no estate breben afa se owo ye no anya 40 days pepepe en wo se ne 9 eni kura ne saa na yebedi last year yebedi bronya ni mu no en wo se award no onko doctor mu afidi enti ye de ne ko doctor mu ho na wo mo hwe na wo muso mu ntimi ye mfa ne nko go so enti ye de ne ko go so no ne nanu hu bompumpunya ye se de ahwe nsuhie agu hu no afa de no te ko ye hwe ne mane wie ye mane ba ya ne nanu mu anye ne ya no ena sisi aso ni mu a ontimi nsore ontimi nya hwe jisa upeja no obejo nso a jisa upeja no obekọ toilet a jisa upeja no 87.9 Kumasi. enti ye no operation na mpacho an okay wo mu ewo ne panie bi ewo doctor mu o doctor mu di yesa ye den akwa ye ba wo pani na wo no mu no ebi betimi abase ebi a ye wo no panie bi because bra na onyem no na wo sa yade no o complaining ne na any ade na efiri se wo a ne nyina so wo yiri won onya accident bia dabi on panhwe dabi BBNC ema on complaining ne nine dabi but yakoko ye no operation ba ye no okwo wie ye no no kwa obe complaining owu wie ye no yakoya no operation na no achi no osa be yale na ne yafunu ene ye ka ne ho wa ha jesa ubi a ye wa bia jesa so onimu ubi a ente ma me peska se me koya no operation ma me de ne koma doctor se ye ko e doctor nse yale e wo ho na ose de yade na wani yafunu no e ka ne ho onimu ubi a wan ka yale koro an kire ye ose henia okay ena oso jesu ohwe ne mane hoto na ansa na wahwe no enti ohwe ne mane hoto ne wie no ansa na ode ekoma doctor san ye no operation bi ne yafuru no operation ya ne yi henia no afiri ho enti o mko yi henia no ba ye na ne nine start ya na sa na ewo ho dada sata na ye ne ya na nye kese ba ke so na mo autobuso nkakra okwo ba ye no autobuso nkakra otime koba ene ese mini okra ne etoda akra otime ye bokofa ade ko nsuo ed time de ye den etene de ba me ba ono waka hye na me se ya enha wo ho na echena nko obi be ka se bi a ma beja na bi a me tete wa na se bibisa enti wo de se me ba na sa ade sa kora kwan ya me fa so a me ko nsuo no je se me ye den je se me ko enti me ba ketwa na de etoda o ene o nsuo ko de ene o ya de pa ene
me ba na bia wa konsu wo yire oyare da ho be en abosom ya na se enfie sen ansa na abusua no ba be ka kire wo se wo makọ ba bi ne yeso wo ba ifo oh efiri ho ne de say me oyale we no yanko be bosom nsia mu ansa na wo be ka sa asem no ba no omu nim se wo yare a omo ba ho be hwe no ai obo wo mama ne ya de ne start me bo mo amane amata mo da agoso no kura ne sister behwe no e wo ho a omu nim se oyale enuafo no a wo mo ba be ka se wo yire ye be ifo no mo ne free mama ba ko papa ba ko mpa cho ai okay wo mo ye panifo che wo yire na wo yire nyini che wo no me fa se me yire cha bi e na panyin su wum okay Esther ni chen Mary no okay e na Augustine e na Mike ye anti o mo no so de me gidi se me yire ne be chen wo mo achiri ma okay oni omo nso ni problem da bi me hu se o me kura bere bia o mo ba ho ti wo mo nsem a o mo keka kire me yire a na yese a odo ne Akoma pa e na wo mo ne ba wo mo ne ye den e kasa na mintimi hu okay issue bi e ba ansana okay wo mo be mame mo akwaba yeah na ho te say yes adom wudin pacha me de Mary Ejewa okay pacha so ho ye nyame adom Mary me ho ye pa Mary ka kire ye say e na wo problem no e start ye mama me pacha me problem no me fa ne se me hu me kuni ana me nya ye fun yare bi betina enshada nye kese sa enti mo ana nyinsan ba ya me fa afuru enti me edru sa me wo numu no na ekoba ne se ye be kwa koyim operation osunyan enti ye koyim operation no osunyan enti sunyan no na chi no na ye fun yare ni be yi ne ho kese enti me wo ya na chi no ene ye fun yare ne ba minimum min hu nipa me hu ansa me da hospital ene ho na de mi kunu no wo bre yie nipa de onye kra oye biaka ene obrai papa chese ntwam 2 weeks na me yefunu na ba meti mani bia na me da hospital sa kakra sa anaja nyankopon ya adom na me ko shia doctor bi no se de aye no aje se me ko yi are e wo me yem nti doctor no bo ame edi manim ye bibia mame ena wo mame doctor me ko si ni so na oye me operation nti efi ho na chi ndie ye fun yare ne de ma bi na me wo ye na chi na me nan no 40 days na afa me hu se me nan no mi togu so a ye se me ya hwi bi a na nye tinka kranka sa na irade adum ya na mma ko hospital ma ko check up go so sa na afa mitimi na tinka kranka nti bi ma de ne mitimi so ade enko akiri bet mi ama de mitimi ye dai eye na ebe ka me ato ho ne de ye be di bronya no aka 2 weeks am ye di bronya no na ade no start say ensan bi ate agu me na no ho nti na mi hunu de ekọ afa ya de mi ko dru gos ho no me da gos mpa no so ade akia doctor be hwe ma say Mary na de na ya wi am the doctor na dai just me na no ma ho te se de ye di nsohie pa ya de na agu ho na agu nti ho ni nyina awroi nti me te ho se ya na etri nsuo nti abrebia o mama edade so abrebia edade so sa nti menya 2 weeks wo ho no ana omu yi me se me mrafi na ebewu nro mo de aye me no nti ya ba ya na no anim na me de me hwe afa we yi so abeka ho me ya onai ba ko no so abeka ho ama afa de no kura de mitimi aso ma de no bom na e wo problem no ana mitimi aso okay me ba mesai abani so sisia na ye mehwe free baby mepie baby na ye hwe se ebia ebetumi ye free edro panie ana operation ni mu a na ye hunu donji mame I said them they are too din okra so wabo din na mu I am body na mu emema nyina empna kuna mali etufro yeah cry with us mame okay etie for any adofo kontonchi aso ye na sabe me de aduri
said the Debbie Adam Mitnasi, I catch all say, maybe I'm to me a man in Ampana, me a man in Ayre, me a man in Ajeji, Mitnasi, me di a mema asem Emma Wumu, Bem was in the tradium I am mere, me bois Emma in tradium a year day, or yes, say Harry. Obi beside a drone Emma Sissimu yet then I'm say, who Sissim Berry say, Barry, and once one Casacribacas who my bread, and until there was so a person in Sissimu a yet day, do a sin Sissimu a go on, Wadaroma, may Baby do us some eddy amount. Tonchi Herbal Center, ye draw your friend Tonchi Herbal Capsules, a man medro tatashe. Wo ye bear manas a wood see me. Nasa was a o pedro and nam Jones or Sama, and ye a draw may come for Eddie amount, ye Tonchi Herbal Capsules. Obi on my wood see me. A drana Johnny Penina Adano. Or sorry Johnson 10 some sa Johnson e kana na eba one sorry ntama and namina wina de bia dan mpaso afo wo run dem a Johnson pampan kwa and na e wo esan say or Johnson 10 Johnson nso kana na eba so wo sa ohaw na wada roma edura make am for ede amount eye Tonchi Herbal Capsules. Tonchi Herbal Capsules, a droy ebe bow, ama wo Johnson sem ebesiesie no, ama nanam kwan paso. Johnson de was a edewa, woko gina baby na Johnson boko kwan paso. Obi one man Johnson tentem ni nyina no so achi no. O Johnson onam yewmu, o Johnson ochem, o Johnson obre. Any die ma emema nyina mesre mo. Say entwen Emma Johnson sem no enu sa level no. Esan se wo ma Johnson sem edru sa level na. One share the rubber ebeto bemem. Me say yam fa rubber to bemem kura ne ye fa wachi. Na ya de rubber ebeto bemem ene ebe fa wanim amwo wo say yesim. Enu ti mesre mema nyina say me say so wote ase de sabiota frache obema bewo de enkam wadwumanwu. Obema bewo sabiota frache enkam awonanko. Esan say bema beye bema me pacho eye ne bema entini ena kire se wo ye bema mesre bema bia se wo dwunso na wontini mu femfem wo dwunso na se wontini mu eye wo ya wo hia edro ye freni Tonchi Herbal Capsules oko pharmacy shop chemical shop ena herbal shop a wo benya Tonchi edro ni bi ato wo de ba bia wo bia ofa ye wo de ye number na ofre ya wo se doctor me wo ba bi sei ehemfa na menya Tonchi ni bi ato me pacho doctor number obefre esiso eye 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 Edino eye Tonchi Herbal Capsules. Dear Owa Akran so emfre 0248 0248 85 85 00 00 81 81 0248 0248 85 85 00 00 81 81 Me patro se wo kumase anam se ya fo ni twemu e wo Asempa Pharmacy owo Edum PZ baby a yenua no mema no eton phones no wuduro na obusa Asempa Pharmacy a abofo akra ebetrewo afi Rock Pillar Heba e wo Kewo opposite Abraham Bookshop afi wo Santase nso a fo ni twemu e wo Maggi Heba wo Santase Station Abrepo Junction Arms Heba e wo honom Abrepo Junction Arms Heba okwa ubenya Tonchi Herbal Capsules ni bi ato so wo go so a Nananom FM May Drugstore Imem Rita Herbal Holiness Chemical what do you say baby I want offer your number na no afre say doctor me wo baby say me petonchi ni bi ato ehfa na menya bi ato said the debra da me ka say emema prostate eya ade a eho ehia me no mienu ade yani ebu a ye mpanyimfo ne ye papa no ye wo fanom no omo enyina na omo prostate no emu ebie ye papa no enyina na prostate no eho atochema obonsi ne de rubber ato obema mu enne prostate eku mema bebre debra da ade achi a obi wu enam prostate nti ade chi bia bema bi wu enam prostate enti eya na mana ka se ne anu asemti enya anu asemti bema bia be we ye prostate na eku no edi enti a ochi ne ho efri empaso agudie eho anunti mesre emema nyina se ompaso agudie de emfa ni agro de brother me tufu me say bema de na watwe kra wantimi ani mpaso agro no na nya 4 to 5 times na watwe bia wantimi ani empaso agro no na nya 4 to 5 times esan say ebow ema prostate no ahode ebam de enti a prostate na ya na ye mpanyimfo na enya wo ene say omu nyina dodo na eya na sabiota frache o maten kateko enya do ya awenga
papa asabi otafracha wanyini nso ya renga no wo be hu se da bia no ho odin wo ta di mpaso agro a de ahodin ebro wo mema sem ema wonyini che eyi ya wie bia fi nipadua ne so e boost wo immune system ebo ma wotimi edaye ebo ma wotimi adwene ye ebo ma wo bibia sisi so pepepe mesrew won paso agudi de memfa ni agro na momu hia edura ebetimi aboa wo hia lawyer na eduro eye tonchi eba capsules eye habama ebibiduro kroje yankasa yenue ya ene akeka boma ye de aye tonchi eba capsules obi one more say me hunsuo no akyene obi tie me na sa wo ye bema ohunsuo no oba edi mpaso agro na se ohusane wa ohunsuo no ye ketewa bi me patro emane hawo bema hunsuo se beba enya ni bebrebe beba enehia obi die beba bebrebe so na modin bia enim obi hunsuo ketewa bi enso se biose ye de kohwe abodiem nyansafo mfidie hwema obon se de moa ne si tumrika omo pensamoni akwa akodi omo po obi nkosu akwa akwotare ho enso ye se yagugo otare ye ni bra brie no eno ntimesre mema nyina se hunsuo de emfa ni agro didi ye mesro moja nam ne teso afeni ema bia hono no mesro jaim waduane die nso no anwanwa no mesro teso ema me emema de o mema sema no ehia ye de die timi ma o mema sem problem eba enene mema bebre no prostate no aduane mu ena ede eba anu ntina mesre be ma bia o tie me se wo hia adru efani tonchi herbal capsules do o se ne sisimu agote sa abrewa kotodwe se mremremre mesrew wo hia adru a ye frani tonchi herbal capsules ebe ma o sisimu aye se ba we se tawe eno na wo se oba no so a wokọ up and down enfifre sano se you agoprama no so aye den be ma bi etie me a wadawro ma o sisimu enye den je wo 3 point be ma ene oba akodi mpaso agro no olusu a wagu mema nyina animu ase nemom se owinia wawinia ma mema nyina eno nti mesre mema me momomrane medofo pa makoma mutofe se menhia obedum bie daache hene ma die nyina ma yemfa wo 3 points momrane emma nemom ema ye mubu wani nchie wo hia adura ye frene tonchi herbal capsules enne ye Friday weekend ye ntufo emma wo bibiere ntufo Friday wo befa atomu da Friday wo kotufo sa ye day enijie da esha se free Friday ya wie Sunday nwumre to ye for Monday ebepem Thursday mesre woni pa biara se so why wadwen se ena nwumre okọ akọbọ adwaman akọbọ ene odofo nkodi mpaso agro se de be am ho be se pemom esan se mabre from Monday to Thursday Friday so momfange moni ane so ye oba so na akọ akosi niema no se de be ya ne sisimu nso no ebe ye adwuma ede amount tonchi emmema kuramu se twitwe bema nsansan gu ni bema ho waposa ma ne bema na fo a me se emma ye ni nso adeketoa de yempe ade a emre de yempe enam de ye ye twe ne tan na mu ensuo na te agu ye ni ya sanso puse ye ni aba betoa so mesre bema biara se ne bema sem edro tonchi eba capsules eboa ema size no ebi ebeka ho me se emma ye pepuduo de mu oden esi ye mu a ye de ya twene ye to ase kakra na kire se atemu da bi afro ye mesre mema nyina wo hia adura ye freni tonchi herbal capsules me pacho doctor number obefre esiso eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 o akran so ofre 0248 00 81 me pacho o kumasi anoma asempa pharmacy edum PZ bebe enu amema no ton phones no am seba ewo Abrepo Junction Santasi taxi rank onom no Rock Pillar heba ewo Kewo opposite Abraham Bishop Maggi heba ewo Santasi station me pacho owo goso emem tepa owo kasapen bebe biara owo bia ofre ye number na ye betro bebe obenya tonchi herbal capsules ne bi ato me bre no aso mesre mema nyina se do so no oba wo match ena anwumre me pacho ewia sex ede montanya endi sex ewia ane wonum tonchi herbal capsules a ebedi wasem ede amount me do obi biara so ojibre no tie ye no sanso ehwe ye emema wo mama sem ehiamo dasene ebesanso ehia dasene yebesan ehia mpameda se aha
Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no na wo hwɛ na utie no menim nua ba Mary Ejewa na edi enkomo sabre ne kunu Moses na last week obaye na ye share sasade tie bia no ne wonfa obayimra na yehunu kwani a ye befa so a ye be solve problem no a ewo ho no nti Mary ma yento aso se metiase a ye will see as ewie ye ansa na yekoye ohenia operation no me pa cho ba ye will see as operation no ewie ye no na wo ba fie no na wo te se wo nan no emu ye oya kakra pa cho but na enye wo yakese pa wotumi de nante ye wo ne ma kama na ukoye henia operation ne ba ye no ena fei ebeka wo to ho pa cho okay enu achi enya be sen me fa ne say last year ya nti me fa say me operation be 4 years because say wo ba no wo fie sen me ba no ko 10 years wo ba no ko 10 years pa cho ena yade ne start be just last year yana eka woto ho no ba na ye wo yan kakra I see sadia ene die nti no wabusuye be ka se wo bayifo wo ye bayifo mama me pa cha mi sa adekrokro mi nim ma wo boa mi nim waje wa wo boa Mary mi nim eje wo okodi otu an se mojagunu eje wa wutu wabusuafo so yese obomochichi efiri ase be ka se na nchebua wa yanyina chinyi saa so da konya boa ka se wata eno so yanyina chinyie Mary eye wo akasa wonuanom ena eka mama ya nim guase na mugu mi die nti no mbegu anu ase se ebi anam mo abi om de beboa mi nti na mo ka se ade wo nan no ka woto ho no omomoa mi nana ka me to ho no o ma boa mi bi bet mi papa ja ye koko nti mi sra o mo sa mi hia mo ha o mo ka chem so mu ni ska bi ada ho ise koko ska mensu Akoma 87.9 FM eni Onua TV koko sika sai na omunkoton koko no na yemfa wo chefa ma wo na se omoti koko na afibia no ananka me chefa ena mo de be mame nti emra me ka kire me sister ba ko no ka kire me se ono me aya na me ka saska samska ne keska sam kire no ono no woni bi wo ba bia sanso no bi so ne bi gese koko ska na nti me papa su ye ko 20 years ni na mka chen se koko ska da bia mo ya afibia nso duru amon ka se bia ya ti koko no ye nya sei na che so mo ti a wo mo ma nti ya cha obi ade gese ma complain se bia se ba bia duru mi kunu so wa bre nti momo ame kakra ansana ebi amodi bi bibi kakra ko jabo ibi na makoje boy ne friend George o asumra ho mo scan kra mi kunu ankasa no onje boy ne na mode ma no nti se bia me hia check up bia na makono ho na makoje na esa na matra me baby na mi kunu so atwa so ade wonu nuanom nka se ebia wo papa ko sika na ye de bebre wo no age so wo mo de akwakoja wo bi na wo akwakoje wo mo tumi famra wo fie da bi se me ne me kunu ne wo akura se wo ti koko bi so ana nti wo mo besi asumra ho no ha ono no wontimi nsa anya dai emma akura na se ho ti so di jaboy no na boy no so me kunu ko asore ho na waka kire no enti bra wo yare da wo ya wontumi nsore nkwa ye adwuma no koko sika no se ne de abre wo eno na me kunu ye ne se o de me ba dua ya nkwanta ne se yemfa me mra ho no ne ahwe dompe no nti e ba na me sister no ka se o nhia no e ho ho na ye han ka ne e ba ho nti ye ba ye no no beto ye ofiri kuma se beto ye ho nti me fa ne se e ho de e ka ye boy ni nyina ana o tia e mu 20 million e de mai so ye bo kasen se ska ne kra be ka che ne se nya hwe se ye dan ya o ma bo ne kakra nti ye fa ne sa o sisters mo se wo makọ baby eye wo nuanom se sofo bia ka che mo se wo abaifo na wo nan no a wontumi mfa nya hwe no ye twitwa so nam because wakọwi wo bi de e na fa wo de bra wo de hu hia wo eche wo bi de
enti wo mfa ma enti ne yɛ wo saa no enti agye wae wo bɛka no korɛ wo ka no korɛ abanyi wa hoto mate mama sɛ saa ka bra me brɛ koraa no anka maka da bi a meka kyerɛ me kunu sɛ bra me brɛ yi paa sɛ ebi a mada me nsɛ wei mada so saa fi sɛ yareɛ no kyerɛ me no ntimi nna me naa no so ama sɛ sɛ me manya problem koraa wɔ mabɛti nti me nsa no ntimi ma so nkɔ soro na meyɛ bayifoɔ na mɛda faako saa na mebrɛ anka menyɛ sɛ adwuma no da anka mɛka ma no masɛm na animguaseɛ deɛ ɛbaa yɛ kaa anka ɛbɛgya nanso mennim saa de baa no korɔ ɔmɔ ka no menhu bi wo mu kɔ asɔre mekɔ asɔre sorry babe asɔre yɛfrɛ ayi True Salvation. True Salvation Church. To be sincere, yasem yadi video no ebekyerɛ mo na wo ankasa baabi a wo bia no wo se bɛfam me ba ye na kua ye din ti hɔ wɔde kyew me hu na de korɔ ansa na wo bɛbɔ mu na no kora na me hu no sɛdeɛ ne seriousness no esitie kɔpɛ bra ɛwɔ sɛ yɛde no ɛba ha ɛna me hu no sɛdeɛ esitie ankasa Mame, kakai wutiri mu nso. Bia na wuni obi akonya ntokwa bi maybe a eduabo bi kakai wutiri mu because anu eden. Ma mete ho no. Mani eden enso mabusiafo so na mani eden wo mo so. Sense ebi a mehia bi na menya de a ene de wo boa. Ense ye nyina ne ye papa agapade. Etanti eho na me kura so no kuro na mete me no obi ankon da kuro na nkasa na me wo mu no obi ankon enti eye wo busuafo no wo mu ka kire wo se wo bayifo no sa busua no na wo ne wo mu kofa wo papa agapade de ho ye koko no oh eno omo nko na me boa enti wo susu se agapade ni nti no wo mu pese wo mu ka kire so wo bayifo na kire se yayi asam no kra free baabi a wose yehwe no fa enti no yade akwa ana wo nso wodwene sei bi a agapade na akoko no a wo ne wo moko no ene obi di wo fa sa akwa ine so me pa o chew me kunu de me ewura baabi kakra yare ne baaye no baabi a meko bia no de omo kan ne se ade ne wo me family 87.9 eno de no kwasem de omo kan no ana asori nso a kompaibo wom a di phone so wom anso bia nkompreni ma me se mere bia wo ye bayifo na bia seni nti no wa na wo ye dai wo ye wo obi anso nkan emfa nkyere me wo papa ja kokofo nko ana sa ja pade foforo bi ka me pa cho kokofo nko ana mfa nse dan no 3 rooms na saa tam na me no me kotena obi nchen wo sashi asanya so ti me ba me papa ni nchen na me ho odin enti adwuma bia na me pesa me di bom ti me papa kra wo be sister dan 3 rooms no me na me twa bricks aya sofo na nkasa wo ho a odi adanse man e de hye dan 3 rooms nti ewie na me papa yi se edan de o mfinfin no menye eno de me nimpe face omo bonyo so ene de mi nimpe face omo bonyo so enti nyankopon ye madoma me kunu so nya atakwa me dan mi enu bi si ho no a oja ode me kwatena mu no efie me nkopre ho ati se wo de no kwa papa de ma wo hye fefe no eno wo mafa a se se me nya na ote ho no otwa aburo kura odua aburo no otwa emu no otwa aburo ni gu nso me nkopre ni wo so se me edan kura me da masa me bi kakra tin ya na me da nti me sanko ha me ho abra me ni me kru na abra na yanya we nti e no de me yi ma adwene me bibia free so okay na obekai say ebia before wo ba benyin say kra bewo anase wonyin say nu mu no wo kɔ afuo mu ho wo papa kɔ afuo no utu wo nan si mu me pa chaw me papa wu ye na nkasa no pa no afuo no manko mu ta sanse wo hwɛ so ni nsam Akoma FM 87.9 na me bra panyin ana me ka kyerɛ sɛ bla esi a me so na di kan operation first one
ɛno so yɛ awoɔ na no so yɛ awoɔ na enti me brai pa sana me yɛ de me tiasi enti me yɛ na mka kyɛ ne sɛ ɔma me sika kakra ɔka kyɛ me sɛ ɔyare a ɔno me bɔ mama ne yɛ den enti na me de me yare a na me bɛbɔ na mane enti ɛma mani brai sɛ koko no so ɔma kɔkyɛ me wɔ hɔ bio anso mama mante ho ada wo no mo free papa kro ma me kra na nyina free papa kro ma me kra ɛna ɔma kɔkyɛ koko no aniafo no obi anya ne dia ya ka kyerɛ ɛna ɔma nka kyerɛ me nti mete ye no ɛna me ne me sister na me di na chi no ka sɛ na mo a me ne mo nete ha ye ti fie ha na mo timi akoya saa de abra obi anya dan ammo mama ne na ɔmo titi kuma se no kra de na mo mama ne ya sa me de me ne mo nyina na ye dan ɛwɔ ha ɛna mo kɔkyɛ koko me nim ho hwe ɛna mo kɔkyɛ koko no yo enti Akoma me ne ntam kra ye dan ɛyɛ ntɔkwa ɛna ye de wo ho enti ye wo ho no mu na no na me hwɛ de ɛkɔ so no a no kwasem na aisa sisi aye dan abam timi so me kan sɛ ya kyɛ koko ne go ho de a den tina me ntimi kɔ family 87.9 enti me ye na me sister panyin ne ye ne sɛ me kra de nka ye ya nka hu hia sɛ me ye bi ɛne sɛn ana me bi sa me sister na me ne wo ho sɛ sister bajo aba a obɛka asɛm bi anya me de sa asɛm kro na so me bla Antoni so abɛka sa asɛm si ya nka hu hia sɛ me ye bi no ɔmo yɛ de ya sɛ ɔmo na ɔmo kɔdi kan kɔtwa koko no ɔmo afa ɔmo de ɛtidi no ka hu hia sɛ me yɛ dan me yɛ sa me kɔka ɔmo ho ana me sister na bɛkyerɛ me sɛ wo na ɔsɔre a yare nti sɛ sa na ɔmo bɛka kyerɛ ana me ti sɛ me yare a ɛsɛ me nyɛ nipa ɛsɛ sɛ ɔyɛ de ni nti wo yare ya ni nti ni sɛ ma koko ni because wo ni ahoɔden kora wo betumi de ayɛ sa nti me nyɛ nipa sɛ me ka koko no ho asɛm na anya bi mpo no me kɔtena baabi wie JSS ansa na me behu me papa o enso baabi koko no baabi me ne ne si edua e nsiwa me ne ne edua e ekola na no me edua bi ndanti ana me papa koko mu obi timi dibi na ebi nso nya dai eni bi ti sɛ mo ka ne saa de na ekoye sɛ mo pese mu system enti e ho no de aya me ntwe mo no kura de wo ka ya sisi de dia to me ntwe ma wo eni nti o mo ne me nya dai enka sɛ de ade na tie no di nti a me bi sa question ne sɛ me pese me hunu because eniema bi aye ayehwɛ no ɛtɔ da ya de esie ne yehwɛ ebi a ukɔ afuo mu wo de abufuo kɔ hɔ ɛne yakɔma bibi etia so ɛno de me de abufuo kɔ hɔ ne de ɛyɛ afia last year na me kan sɛ megye me koko no ɛne sɛ da wonya wonan ne nya mɛyɛ wo ya da bia no de na me nan ne me togu so sɛ de wɔka na me nya ɛntɔ hɔ sɛ de ɛyɛ no ɛna me kɔ hɔ enti me kɔ hɔ no na ɛhyɛ o ma asisi hyɛ kula enti me nua baako wɔ asomra ɛfrɛ no badu ɔyɛ na ɔse sister yɛ fa firi soro hɔ ɛna ɛbɛyɛ nipa tere nti wo bɛdi me so na me si yo mate enti edi kan no kura na ɔno nam kan sɛ megye me koko ɔno nam kan sɛ ne ɔno ahwehwɛ baabi hɔ na ɔnya de hɔ nti mam na me de koko na se de se me ba hɔ akyɛ nti me hu baabi kura bi wɔ de ɛwɔ ɛna ɔyɛ ne sɛ ɛne ɛtoa me so enti ɛhye ne de sisi so a wohwɛ so a na ɔde kɔ enti ɛyɛ na eduru baabi na me sɛ mabrɛ nti ɛne me kunu ɛnkɔ na on sisi di aka ne so to me si lolo Akoma FM 87.9 ɛno kora na mama ɛho aba asɛm sɛ me kunu de ne pa akotwa koko ni bi ɛna ɔte mame ɛma me din nam sɛ last year nko ana me yɛ sɛ magye me koko na den ti na koko wo mo kyɛ me papa wu yɛ ɛkɔ 20 years ni no me kunu no me hu ne tamban ana ɔkokotwa obi abusua mu asɛm no ɔkotwa koko ni bi no ate ɛde ama me enso me ankasa na me de me ho me sister ni timi mi saa mi o mi saa me na me kunu na ode ho nkyere ye ara kyere no ana me se mokura yi ba me yare ye wono na ekuta me kakra saa mo de mo simple ama no pe eno na da 87.9 ayi so na che say apart from sister na adua kwanta ho no oba be ma be 2000 no eya na wo mo maka no e de bi bank kakra obi amfa bi ma ne nyina agyina wono so wono de ose abusua ne nyina agyina wono se koko no na hwɛ so o sister no wono na hwɛ koko no so kesa me bra panyin no se wo mo se woti koko ni di
nti omoje ma panyini no na wo panyini no omoje ma no de ote am obi anya ne chefa no me can say wo sister na me nim say wo de wo ye baatan a wo ye obanka wo abadaye nti me sister no nyina kra wo ni nipa ya me pa wasema me ne odi nkomo e ka tirimusam na wo so ntumi nti kokko ni bedi wunsam na me nim say anke bia wo mo bi patri wa de bebo me na obi ya ko dia yankwanta ba e wa kan sika yi ho asam sa am na kodu ya busuafo nyina anim sika na obetu ya hospital ho ama me wo fa ne ba ye mra okosama asam no me wo fa ne ba ye obeyi asam no so a wampe ho asam bi anya dan anka me krin so yare ya me bre bebrebe hu ti ana akwai asam ne koduru ahemfie se de be ya mo be hia ne be hu kwan ye be fa so a ye be sa yare no wonso be yi asam na wo ani asam no wonso so a wa yare no so wa nka ho hwe eno ansa wa san fro kai na o frame so o kan che me say han mi kunu say na busuafo ne say so de wa nka asam no ho hwe no o mo ntia say nti wo de kosuman kwa hene wo ana me say wo fa wo de kosuman kwa hene wo ye dan abusuan abrante hu mi o ware me no me papa en di odi mi papa de ena oye me ho ade ma no so ye ne na na wa asomra ho mo se munim no mi kunu no so ye so oba me ma me achi abusuan no ma me ni abo adwo ne se abusuan no ene wo mo a se ye ma me ye funu ma ade na ohun enti ama mi kunu na nkope abusuan no nkasa no aha enti e ho no mo so agina se mi kunu ne ya o mo be frɛ no wo suma pa hene na mo de asem na kotumfo we sana me wo fa na ka kire me e wo phone so na me ka kire nse wo fa me kunu no de on kan hwe o on kan hwe o se an wo ana opia na me se me mpia no na Augustine masem na mo be kan ye no eno na ama me kunu se ne bo aye dan yo mo be kan se wo ba ifo no je se wo no me ne te ho na me yare ye no min modern pa abrantie ya da hwesa ma me sabio ba panyi te sam ba da ba sore ne ma jo so agu abrantie ya na be yi ne ma nyina ye wo kunu hwan abrami wonu ama so wo ho obi anye je sa abrantie ya nti abrantie de wa ye no wa ya ade a ai fe ewo yankopon so pa fa yankopon asem atun nti di obeya no ye de mo ba ya mo si ye ni ane yare no yeso ye ntia se nti ye ko ba bi na safo bi se wo ye bayifo na wo de ne nan e ko mo twitwa so nam nto akowe obi die o fa ne die bla o so on fa ne die ma enti no mo twitwa ho no so nam na me se na nya ba bi antwitwa me na se me dwom ana me ko twitwa ho nam nti me si so dada be ye ne wo me ho na me ndi ko me wi obi nam na no nti me nya ba bi amfa e se na me yare da ho no ana me jonku nam de ko me atwitwa so nam nti bra mo ba ye na mo be hia mo no o mo ka asasem we ne de na aka kire wo no na asasem na mo kan ye na me ka se me mo pa de o mo kan ne se sofo bi so ba o mo ko ba bi na sofo ne se me a me nim yare ne ho bi ti se me gitum a me ho beto me enti me kunu no de o mo ko waye asam na nim kire no wo ba bi o aha enti se ho no ana o mo bo me ba yi se mere wakoyi obi nam enti wan fa wodi ankwa ene etwitwa so na ma me senka me friends ukura bro 30 na kam de baje wo mo na ka ye be dan yan ke be ye ya true faith ni na akọ friends 30 ya ko bodi ani breba sao se bibi antowa nipa hu de enti sa sam na mo ka to me so masu hu pa bo ho pa ya ka kire urade se sa on the on ma me ankasa me pa me ho ntoma na me kama no masam na on sam yare na me bre esan sa yare ba bibia me kunu on timi me mpo bo peja me sa ne se kura na me so ate kakra abranti wa bre pa Akoma 87.9 FM na fe onua TV Akoma mu sam dwumade no na wo hwe na wotie no enipa emobo da obia ne honam dendendende ne ho dendendende okọ wodi nipa na wokọ oba ne ho ba bia mo no dwe na preko pe o menan ka wo me ko wo ba ye ko ye operation ba ye afi enu ano no
just on to me so want to me and washe so what's ya konya yimui se jebi na eba ensuo bi na eto na ye hwe se wo bi adwane ye hwe so wo beso ne kura to aguso no wadwane apache wo akonya yi kura want to me mfiri mu ensi na ka pese wotu ne nan ye di ni si akonya mie kukuru no se obetra fa akose ye ahwa mensuo na amem no ana eja no aba abehye no like on to me nka ne ho wo so ni mu a wodi bue chese ye ne ya se free hene jise hwedi apo nyankrompo yankwa ne yankwa fa agbojo heba clinic mra sisi a ye ba ye be mu ahwe wani so ade na yes no man has an expiring date de biara da no me pato ye di hwe me kani o ntisa me dem bakwa abonten enti ye wi a mo pa mo mfa bom be pata yankwa yo eti fo mfa nche mi de eti no agbozo herbal clinic de biara da na watwe bia no sebi impredu yasa onipa de yesi sebi all work and no play na yana emwa enti ye di agronso no na yesa yade de afem na agbozo herbal clinic ye ya ne aka kire wo se apomudiri bura ene bia apomudiri papa ewo no especially when it comes to sexual problems no eho na ye solve na agbozo herbal clinic ne ma me nhase na ye nko ni sei yade ba kwa maako agbozo ye yade wo ho pa ene amamfo edi ye ho adanse wo ho a recommendations ba pa no hemorrhoid kuku anase obi ojane na yana ne kokobo apie no sa yade we no ye shase ye say ye bohu de wura ye sa no utumi sa adanse di a eba ene sebi nipa na sa na yade a ewo ho pa a hankrofo enti se o hwe me na o sa problem ni be hemorrhoid no ye wo internal and external hemorrhoid obi wono ma ewo inside enti no uja wo nan wi a epie na aba na wi a gese wo do nsa pia ekokohwem eno no internal one ena external ones no so eno no na etimi be hye kitikiti kokokokokoko ebu ana etua to ho sa te se mpompo enko na ye dindindin eno so external hemorrhoid enti se o hwe me na o wo hemorrhoid problems and say uja wo nan na sebi ene die mu a kokobu na etumi pie betewo na gese wa pia ekokohwem a ebasa ha adwen ye papa etitiem enti se yade we bi hawa ade enti na untutu anamon emra agbozo herbal clinic na yemfa edu papa anase habanuru emfa nkan na yade no ensa enko na ensa kokokokora agbozo herbal clinic ni say ye de oba ye test na examine pedua no na ya hwese wo hemorrhoid no ebia anus na say rectum na kasa no is there any damage anase etisen se sebi impredua oba na ye test ni hu treatment kura ye de ba mo enu ntini situ anamo na bra ye nchen enti ebia na wotike mo anase o hwe ye unimre na opeye kira kwan a oba kumase hanom ye odichem so main 5 old insurance junction eni nkramofo asore dan keto ano pe na edi hwe ni mu de biara da ye adwuma enti no obetumi afre agbozo herbal clinic I was 0553 41 77 52 eno kumase hanom se yi no be bia wo a wo hwe ye free anase wotie yen ede afiri bia no kumase hanom ye wo dichem so crow from dichem so oti ase ho enu ye wo old insurance junction pay ene nkramofo asore dan na wo kwa no ho no na edi hwe ni mu enti ubetumi afrɛ wo 0553 41 77 52 anase network nti so ofrɛ na ebi anko ana e busy a ubetumi afrɛ wo 0241 75 02 82 and 0557 40 26 96 ye branches near 3 inkran ye ben kwashiman chiefs palace na enti mo amohwe me greater Accra nyina no mo beba kwashiman e ben kwashiman chiefs palace na se kwashiman ahemfie no e ho na Dr. Gbozo ye tra na ye di adwuma kama enti so wo hemorrhoid problem we bia obetu anamo no abai so enti so wo nkran so a eno number na 0241 75 02 82 and tema your community 25 Savannah Junction e ho na ye di yankuya na ye di adwuma bibia obebia na oba say doctor me problem na one ka problem no cry exams no ya beka problem ahodo e wo ni peduem nyina de akyerew na de odi bai no aka say we
ɛna mede baɛ ne yɛasesa ma wo nti agbo so yɛba clinic yɛtu yɛ saa frɔ sɛ bra magye quality treatment na ho tɔw yadeɛ no kɔ a ama bio ntɛm a ɛyɛ 0557 40 26 96 ɛna yadeɛ baakɔ a ɛyɛ ho adeɛ paa yɛ ɛyɛ prostate yadeɛ sɛ bɛrima no de bia meka sɛ from the age of 30 years and above no ɛwɔ sɛ wo prostate no the PSA ɛna prostate glands no de bia ɛwɔ sɛ wohu n'ahoɔden oti ase ye frɛ bi prostate specific antigen ɛno yɛ PSA ɛno no hyɛ ase ansa na prostate glands na kasa inside no ɛna sɛ problem ba hɔ na aka glands na afei wodwu nso ana akem it is sɛ wonim o prostate state a wo mu a na wadi from the age of 30 years ɛkɔ apapatwɔ ɛwɔ sɛ from time to time no wo ba agbozo herbal clinic yɛ nkyɛn na wobɛyɛ test no na yɛhwɛ prostate no deɛ sɛ problem ni ho a wokɔ baabi sɛ problem hɔ nom a yɛama wadura mmoa no na prostate no akɔ dem na obi wɔ no bɛka sɛ dɛn na ɛbɛma wahu sɛ manya prostate enlargement ɛba sa urinary difficulties no ɛkɔgyina hɔ nom a ayɛ sɛ dwu nso no ɛpɛ sɛ ɛba nanso ɛntumi mma ɛna urinary retention wodwu nso wie anaayɛ sɛ ɛbi akam ɛna frequent urinating ɛnyɛ sɛ ɛba wow ɛma wokɔgyina hɔ nom kakra ne sɛ na ɛkyɛ sɛ ɛbɔ kɔkɔ sɛ prostate no enlargement ayɛ dɛn ɛbɛm na watu ho anammɔ no aba agbozo herbal clinic na waba abɛgye ayarehwɛ ɛwɔ yɛn nkyɛn ɛna yadeɛ baako yɛn san ɛyɛ ho adeɛ paa no ɛyɛ sɛ ebi a poor blood circulation ebi a onsa baako adwudwu onan baako adwudwu onan no nsa ɛyɛ titiri rheumatism ne arthritis problems nyinaa no agbozo herbal clinic sɛ fa bɛdan yɛn na yɛn nsa saa yadeɛ no ɛmfa mɔm mepa atwɔ yɛyɛ adwuma from Mondays ɛkɔkɔpem Fridays and on Saturdays yɛhyɛ adwuma sɛ 7 o'clock am anopa na yɛapɔn 5 p.m. nti yɛto yɛn nsa frɛ ɔkyena nyankopɔn yɛ adom koraa yɛyɛ special screening and a free screening ɛwɔ all the branches no nti problem bi a ɛhyɛ wo nipadua no mu wobɛtumi de aba agbo so from ɔkyena ɛkɔ no nyinaa kɔpem next week yɛyɛ screening ahodoɔ nyinara na yɛahwɛ yade because bronya ne bɛyi yɛmpɛ sɛ obia de yadeɛ bɛyɛ dɛn ɛbɛwura mu ɛfiri sɛ ɛnkwa wɔ hɛ nyankopɔn na de ma ɔnso bɔ ho ban a nyankopɔn no nso boa wo ɛma ɛyɛ yie nti yɛsrɛ wo sɛ tu anam na bra yɛn nkyɛn na bɛyɛ screening bi sɛ problem bi ba na wonim a yɛbɛpɔ kɔkɔ ne yɛaka kyerɛ wo na yɛaka kyerɛ na yɛahwɛ treatment a yɛbɛyɛ ama ɛna yadeɛ baako a yɛsa yɛ adeɛ paa yi ɛyɛ mmarima no yɛdum hɔ nom erectile dysfunction yɛfrɛ no ED ne tiatia erectile dysfunction sɛ woyɛ bɛrima paa na wohwɛ me na awie na sɛbi mprɛdu yɛ asahwɛ sɛ yɛnua aduane si wɔ ma na malaria kora kyew na wanu mu ato na ntumi ni a wahu sisi ntiti na woyɛ bɛrima na aduru anadwo paa na kyerɛ sɛ meka sɛ na oyire nso ho ɔfɛ kama te sɛ me maame ma akɔ watumi paa na sɛbi anadwo na wontumi nyɛ adwuma na ɛkyɛ sɛ ɛha adwene yie papa nti ne sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na wompɛm agudie no ɛnkɔ yie na wontwa tew ama awadeɛ no egu na de bia meka sɛ bɛrima a ɔnya deɛ wɔ mpɛ mu biara no sɛbi mprɛdu asa o pressure de bia nam soro ɛfiri sɛ saa deɛ wei wontumi kɔka nkyerɛ sɔfo wontumi nka nkyerɛ w'ase wontumi nka nkyerɛ ɔmaame na mmom no wobɛtumi aka kyerɛ Dr. Agbozo sɛ me bɛrima no ɛnyɛ woba 3 days to 1 week no na wo sexual problems na yɛasɔre ama nti sɛ wowɔ ED problem erectile dysfunction no nso no sɛ ɛtie nie yɛka dysfunction adeɛ a ɛnyɛ adwuma ɛna function ɛyɛ adwuma from the way attaching man from the age of 45 years because of hormonal insufficiency and as a poor testosterone productions in the system no and to nyini a nyankopon no ama nipadua na produce hormones sai ma wonya erection nyini no mo adwuma ye no ekofom ahode no kofom no nyankopon so sei munni aduaba no fa hahan ne san yade enti Agbozo herbal clinic ye was sa erectile dysfunction ho aduru haban ne enua no bra ye de ye aduru bra ye hono na beji treatment papa 3 days to 1 week no na be manankasa etu ayeyi nyum bɛrima deɛ oyere ɛpra ahomakyea na nka wodin mɛto ayɛ yi nwumu nira ɔreba ɔde Christ ne kyɛw a ɛyɛ wodin ɛna ɛhyɛ indirectly nti bɔmmɔden asɛ wobɛba Dr. Agbozo yɛn nkyɛn na saa treatment no yɛbɛyɛ ama numbers ne nie wowɔ Kumase hanom ɛyɛ 0553 41 77 52 ɛyɛ 0553 41 77 52 ɛno ɛne yɛ Kumase number ɔna wowɔ nkran na wohwɛ me ɛmaa no wei kɔma mo ɛmaa no nso a mowɔ sexual problem momfa mo kunu mu ma moba ɔkyena a yɛwɔ screen ahodoɔ yɛbɛyɛ amoto ɔbaa nso wobɛtumi ɛmaa no nyinaa yɛsa ɛmaa no mmɛmma nyinaa yɛareɛ ɛnkran ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛna tɛma 0557 40 26 96 near na me de be sorry premature ejaculation ɛno ɛna yɛ for mmeranteɛ no from the age of 18 to 40 no
I say yes, life begins at 40. No quite. Until from 18 no kopim 40 no. Niama bebre wo hono mo a ebisa question. Say sabim producer o the boss wa na ba besene a eya na oba no timi hwe wenim di na kwasi nye 20 years na wo enye 30 ya na ye omonwanwa. It is untimi last in bed. Oh, premature ejaculation problems are beba tole beba gozo beba yade na wo yare because obi ho no mo a sabim producer say woni ne yiri ni edi omo ho agrokra na no ano no wapi na so obesa ne ho besa sorry biom kra no just a 3 years time oh big problem and only a serious problem was a treat. Pay attention to sexual life. Now next time no say me ba me chiro the benefit of sex no obu say utimi ye ni yi a emfaso wo bibiri ho no ma ni pedua no kra ye den enya ba ko ne ne say wo wie pe ena na e ba na utimi da no be ma bia say wo wie sex a utimi den na bi ma say na no ye kasa da sisi a enyi utimi na sa eno esan yade almost 80%. Okay. Now the second best form of exercise e wo wie ase no we swimming free wa air sex enti say wontumi nye ni yi a sa na ma we nyina no unya enti mo be ma oye strong na utimi che wo ba so no opa mo obi nye trotting from aha to Accra now ye sex na ye ni ye ni pedua no faso obenya ne chen ni pakra na from aha to Accra bebre sanity it in sex no enye wa betiri na mmom no hormones ne ye stronger also be strong bra na ye nhye wodin na wonu yiri hira ho se be ma heden abefie enti agbozo heba kle ne de kasa dudu hui entoponko ya semo a ya ka no o fa the serious a ebeboa nyame admo chena ekoli nyina no kopim next week ye free screening e wo branches no Kumasi ha ye bi in crime kwashima ne ye bi e na tema community 25 ye bi numbers me de tudua na sorry Kumasi de ne 0553 41 77 52 e na en crime e 0241 75 02 82 e na tema 0557 40 26 96. But that's sorry, I saw no him now. Same time next week. Nyame ensure papa me nua be ma ha Akoma 87.9 FM and afi Onua TV 7.9 FM na afi Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na ejewa ebra wo yare sie yi wo sister ba dua yankwanta ebetua 2000 Ghana cedis no a onua no no obi abefo akọ hospital da Pacho Debbie. Okay. Ebra wo mo ka che wukunu say wo bayifu no makohunu sofo bie no ye bo wa mane no wa ka che mo so mo fa nkwa sa sofo ne ho. Pacho ani asofo na ye ne no wankra ye dansi ni nti ono kan say ono de be yi asem de ontimi nti say o makọ baabi ni aka de anka ne kan ne say o mo ba ye no ko mo be fa me na o mo de me kọ sofo kro ho na de wo mu no e ko piepie ma bibia da di na nka sumdue ba na so mo be kan si manim sa ne de ono de but o ma wan kan cho o mo so mo mefa wo nko ano de man kan kire o mo so o mo no o mo nye o magin so mo be fa me so ngo mo kan kire mi kun se on to para e ma me na mi wu a o mo ba be fa me akokuma se akosie woni wonu bia edi moja frada me pa cho ano de na yesu sakura ya che eyede na be pie mu wo sasem no mu se yesafo no yese opese ebia mfunso bi wo ha na akofa sa problem na ka o de me fax sa kwan ne so nti ma me bufu paaye but na ye mani wu se me ye de me bon ko du ama ha nti ebia se ho no na mfunso ni free dia onya fa wana anasa fe na opipini wo nchen me pa cha mani te ye na aye na adwin so da me so a na bi say say ade o pedien o da so o dia hyem wana say oh no de ne sa ne de na fe na ono wa ye prepare because me da me mpe entoma ana say bibia te sa na sa tam so na so wo nti ha ana me nim se me nua no nti no obi nya me ho sa ayi no nti e ba ne sa no ana me fa me ho adwin se ene sa na tie de mi titi e ma mi tu be da kia sum kura e okuma se ho onu ya na oti ase me pa cho eno ye be emfie sei ni o wa che kura na mi nya kura nwale ngo nti ususu se eno ebetumi aka ho bia na se
wɔne wo anhyia ɔyɛ sɛ wɔne wo bɛda no w'ani tee yɛ no nti na no kora deɛ yɛnyi mfa nto nkyɛ yɛ a ɛni sɛ yɛyɛ ebi a amanneɛ bi a wɔse yɛyɛ no deɛ me no meka kyerɛ obi saa meka kyerɛ sɔfo bi ma ne maame ho mpaebɔ oyi quotation wɔ bible no ɛkan ɛma me ho mpaebɔ a yɛ sɛ wokɔ saa te bia no ma asotwe a wɔte yɛde ma wɔ nyame mu ɔde maame kɔ saa mpaebɔ no bɔ nti me no me afei deɛ no kora no na nhyɛ da nyɛ me sɛ bɔne deɛ wokɔyɛ na wopɛ mu ka na sɛ yɛma ho asotwe a ɛno nyɛ bɔne bio a me no mesiso sɛ bi a bet ɛna wonkɔyɛ bibia nso ma obi ma owudua ɛno deɛ no na yɛkaeɛ no nti ɛno deɛ mentimi nkyerɛ sɛ obi wɔ hɔ akora wɔtam a wɔtumi ɛka asɛm bɔne wɔ w'akyi nti ɛno no saa ne deɛ mentimi nkyerɛ saa berɛ no mu no wokɔfa sɛ bia wɔka sɛ na mmaba waberɛ mu no yɛhwehwɛ mpra ne adeade wokɔ wɔ bi kunu ho da ɔne obi kunu ho deɛ ɔyɛ akora ɔyere a wɔse me ne yere nso me ne obi ankɔko sɛ bi a waka sɛ waba me kunu ho nti me ne na ɛko anaasɛ biribi ɛte sɛ ɛno deɛ menho bi saa okay nti yɛnhwɛ yɛ maame fɛfɛɛfɛ yi a wɔto nano na ɛden ɛne yɛ ano ne deɛ wɔ bi a wɔde kasa na yɛyi nano firi hɔ a bɔdi no waka ne deɛ ne nyinaa no ebiaa ni hɔ a ɛyɛ adwuma enti baabi a wɔ bia no wobɛtumi aba Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879, TikTok, Keywood Media. Wobetumi aba Onua TV edem. Eno nti sa wo tie ye radio wase de wo behunu se wi ase ehu. Because ye maami ene egu so bo no wase baye wo hunu bi. We ye bra ye yi no de Africa mu no. Ye yi no ade Africa mu no kyese wo mo free eye esumra ene baaye na so wo mo fa drop e free asumra na de baaye because enya de a otumi etena yi trotrom enti age se dropping ene wo mo di free asumra baaye na ebra wo mo beduru yi a wo yi no ade Africa enu mu no eno na wo hwe no ye yi na Africa emu no me sese wo tie ye radio kura no a bomodia ne pre wo bi ne ka kire ne se binu ye wadawroma wo de so phone no na ekọ Akoma 87.9 FM ko Facebook and say YouTube ma me hwebe ni so ade na say ye no kure se enye embaye ana se me pachi wo moko hospital so no wo ma ntumi ehunu adekode pote yanka kire wo like o say start here de okọ eni ade a but the bridge nsemu yi a wo ye hwe enye yie no ye ma wo so nko hospital kan che wo say bia ya de bi se ya na bibi se na aka wo me pacho omo yakoye no omo twa me x-ray na omo ya ne say me jonku ho kase no ebi ahi kakra ahi afri so na no kura no ka hu hia say doctor ne sen ka hu hia say etimi ya me sa ka wo se mitimi ya dai nanti kakran isa na mo kan we so ye bra ye de no eba no mo hwe se de ye de de ba no o ye peja ni free kan ni no ye yi na free kan ni mu no ye de akonwa no besi ho no se unse oye ne ho hwe ya enye yie nti ye fa no free kan ni na enye say ye fa no ye sesa no free kan nim ana ye de ni eto akonwa nim ana ye peja na free akonwa nim ana ye gina ho sia me say eno ne se me nse gu me na me ho hu so ha peja akonwa o sha akonwa nim nyini free akonwa nim wontimi nyi free akonwa nim esi akonwa nim peja akonwa na fra plastic chair nu Ote plastic chair ni ya peja eni akonya ni nyina nti ehun video enti wo de bra Facebook eya Akoma 87.9 FM bra Facebook Akoma emema me ensa na peja akonya no ya woti mu no we ote ha ye de ne foro soro ha abanya asem keto abo ayi na ya etuaso ye de ne ba no enie ye de ne best studio no enie wo de fa WhatsApp message bra na me kai ma 0533487726
0533487726 ɛno asɛsɛ wɔ nan ne nya adwuma bibia nya adwuma bibia no ne sɛ deɛ yɛ adwuma yɛ nano nano kra no unse yeyi na frim eje buei ɛyɛ ne ya wɔ bɔbra ɛyɛ ne ya ne bibia ɛyɛ ne ya afi de we ya yɛde ne furo aba no yɛde ne furo steps no aba no aba studio no asam na areho wohu ne saa kwa wohwɛ no sɛ wɔte hɔ saa kwa ɛyɛ nano nko a na etumi yɛ ontumi nya ne nipadua we so yɛde ne bedru studio na yɛde ne bewura gate mu na yɛde na barbecue studio akonya so na deɛ meka ne sɛ wei ɛnyɛ one ɛnyɛ bi a ɛnyɛ hospital yadeɛ na sɛ ɛnyɛ bayie sɛ deɛ wɔn mu sika sɛ deɛ twitwa ne nan no so nam no ɛnyɛ bayie na sɛ ɛyɛ ɔpapa agyapadeɛ because anuafoɔ no sɛ wɔn mu suspect wɔn mu nua yi a me suspect wɔn mu 100% nye 99.9 na yɛ nyina yɛ papa agyapadeɛ me suspect wɔn mu yɛ nyina yɛ agyapadeɛ me suspect wɔn mu kyerɛ sɛ sɛ mo ne ko mo papa agyapadeɛ yɛ ko ho di a ɛne na mo so mo betumi ayɛ bibia because sɛ mo yɛ ne sɛ ya wonya nan gyina so no de akɔkɔ yɛ adwuma wo bɛ da akɔ ɔno an sɛ mo yɛ ne sɛ ya enti mo provide this of okro no ɔka sɛ wo bɛ ifo adɛn ɔmo provide this of no yɛ ne akɛse betu ka akɔ sɔfo ɔmo provide this of no anuafo na da de ka so ɔmo ntie wɔn mo provide this of no ni bibia yɛ adwuma bibia ni wɔ yɛ adwuma Robert ti saying adɛn ɔti ma ko ɔti onyina ɔbɔ pampers o ɔbɔ pampers na sister ɔbɔ pampers because ontumi nya ne ho hwee wɔju so gu ne ho ɔbɔ pampers like nothing ontumi nya ne ho hwee when the jawo ya sesa no adɛn kasa gu afidie ni mame epacho mi kru na dware me wa hohoro wo ho epacho wa hohoro tokro num wasi wo pant wasi wo bibia bema no bema bibia abushia no mama ho na mo ba friday same bema na ka che se aka che se yenua no wo baifo enu nti no kasa no mo ba bia ni ama ne pala no na wo wu a ye be ba be fa ne France wo be kubase abese mo nipa ponefo otwitwa ne nan ne so ne nan no otwitwa so nti mefa ne nkwa hospital wo mo ma ye proof na we kura manko ya friend kunu gyina nkyɛn ya friend kunu gyina nkyɛn edi pa wo da ho a wontumi nya ne ho hwe ya friend kunu egyina nkyɛn kɔ ka kyerɛ ne sɛ Jesus ekuya emfi wo yere na wo yɛ baifo mo de hia mo pɛ na asɛm mo de hia o mo ma ntumi ahwɛ papa kuro mo ma ntumi ahwɛ no na ne wo hwɛ no so a mo be ka se bia to the tirim na wagyan ne hwɛ a mo tirim wo sɛ yɛ no kura mpo a ɛyɛ no yɛ no kura sɛ ni yɛ ka asɛm bi wɔ hɔ a yɛ nyansa yɛ ka ni nyansa ajapade na nti na o ma hyɛ da yɛ adai menim sɛ Ghana ha no saa busuafo na ha no mo Ghana ha no wodi on baabi a wonti ase o ma menim ne nti Ghana abusua pɛ ajapade akiri kwan saa nipa bi wuro mbenya ajapade o mo fa ho sɛ nipa brabo bɛ sɛe no mbenya ajapade a o mo fa ho eti maami na on pene ma mo mfa sɛ bi odi sɛ fa na ɛnyɛ ya sɛ yo odi sɛ tinchira ono so on tiase a ɛne ye mo ne bɛ ye dia ye benya ba bi akira ma bra sɛ o ba fu a mo mi ntuo mo o ba ye ni tuo ne ye betuo na nya japade na mo bɛchi because o ba fu ye ntiase ne ntiase kyena na saa so foko bo ba ye mama ba ye a wo bo ye ne ru asem ne bo bra bɛ kyerɛ ye sɛ yampa na nyampa na bo a ye ntu bɛyɛ ni ɛyɛ sɛ ɔhɔ na sɛ ɔyɛ bi ampa so abrabɔ kyerɛ woti fɔ no kɛkɛnkɛn kyɛ sɛ obi yɛ bɛfoɔ na ɔmfa ho ni brabɔ kyerɛ deɛ nti a so ɔyɛ bɛfoɔ evidence ekuta wo ɛkyɛ sɛ ɔyɛ bɛfoɔ ansa na yagye de ne ewi a waboa yɛ ama yɛtu wadwuma no Bible say Yesu na ɔtea bɛyie to ahohomɔne te sɛ woyɛ nyame nipa wadwuma baako no eti wohuru nka kɛkɛ nya hɔ nkɔ wohuru ka wi a
no tu mama yen pinima momfa me yeso wonim se ne kruja no wa mako kruja no wa ne ba 10 years ne cheno wa jai school ne ba 10 years ne jai school ana pesa mo bu se be me se so kodi pa wan kodi pa ba be ye be se be wa hwe no woni akoda no enti se be me kodi pa je sakra no na hwe no enti akra na jai school tifi na mako yeyi na free car ni mo na ne nan no ba ko no ye hunu se de yesi kuwa no unim akora ne free car na chi meru aho nti na ma share space no e ba ye be kire kwan a ye be si apagya ne nan no ba ono ne be page etene ne ma me nan ba ko a osu a onsu bebreza akora aketo 10 years no ono ne e ba be kire kwan a ye mfa nte onyanya 10 years on ono ne be kire kwan a ye mfa nte ne ma me enan na o se de wo si su no obeja isu afedie me hwa akora me se na masu sa nti esese me di we kata mani asa ya reho na na situation is very terrible areho oh na sa mo tete kro mo se na ya buru be ye ro for sa ya buru be na mu no kama ada na ya mu ntimi entu ada na ya mu ntu ana me hu wei ya ne mu ni achi ni o me na me ni achi nyese mu hu yo na mo hu a hu adwuma na ne de hia ho adwuma no ya na mu hu a ane de ya na me hu se oba be hu na me hu se accident be si na me hu se oba be yesei ma mu ka wi anu anu na me busa mo nyame adifo me busa mo nyame adifo ati ye ma me na bra boy na emfe de na bra boy na emfe no ya be fo na amamofo buso fo so mu ya amamofo mu mpani pa yie ati mu we kira wa ya be ndo ya be fo ntidi be ye ni wi ase wo ya ba fo ntidi e ba yie be ye bi ni e be ma wo hu ya no fie bi akwa be ye wo anya di otu kwa anya di otu ade body aba ya lu pre kwa de be fo be ye wo bi afie be ye wo bi afie be ye bu na wutumi ma wo nua Bible say so antempo e de se be ye nyesa na so na so was your card prior to your card it me that adan obi o ho a anwo ya ye ne be obi a won be ye ne be ye obi e be fo di ye ne be ye obi a won ne de ye so obi e be fa ntade ba onhunu de woni atade obi gina ho ada na boso ma ye be ye na mo de abayibo se asese nyoma sa ani ade no ma ba bia sofo no se bia ho me se djuma ye di be di no kroyim no ma ye tra ma mo fa na me ye sofo me kwase asem ko o ti asem o ka wa se se ka me ye bayifo a enka bra me brain kama no mu asema ma na mako kama no mu asema ma me je ti America no se wo ye bayifo a inti bayifo na wa wo bra wo se ama ye sesa wo bayifo ne ye sesa wo bayifo a wo ye nipa a wa no wo ho na wa wutimi koba na ye sesa wo sesei se bibisi wa ha sesei na ye adwane akwa waka ha obie ni ho obetumi aso ni mu sesei ye kwaja no ye fa no fra konwa no ye de akọ imagine na me ra na me de mo ya o kan se bia bibisa akwa de makọ ba bia me ya ka kire mu a ye friend kunu a wono na tene ho ai wa bra bu anuafo no obi ametena ne ho obi abaji wata adisi wo kwesi da wo dross ai wo bi nua no o sha panties ye ma ne kunu nsi ye kwaye abesi obi abaji bi da wo bi anu aduane e wo ne fie ate bi dia bra wadi da na de wo ma ne bi die no mo ba friend akokokoam e kwa na chese wono nso wonya ne ho yes it is wonya ba ma papa na nka ba it wo abaifo ena wama meme bre ena me kwaye adwuma ba na me dia ba be hwe wo ene meja wo to okọ no kwaye adwuma okọ a wo mabiem se eba ne sa akra no ema osesan yo osesan ma me pa na chew se me sra no mama ni tie de obi aka na ntesa no de on fa ni se obi ane ho akire no no akoto no no fa no no ahwe no nti da bia na me pa na chew de bia na me pa na chew ana ya safofo no so ya no mokasa akire no se wonyai na entesa mens haya Akoma 87.9 FM na fe wonu ya TV Akoma musam jumedie no eno na wo hwe na wotie no MC Mako me ra ho ahomete me ra ho be
nyametias odi aba no kwa de oh se no ti na wo hai no kwa ai abefa tinwi ni nye tinwi kwa enti ubeso den ma ko mi judi ma me ko akoma to ye mwai insu nyame pese wo hoto wo nti na wo do obepia ense wa chinchina bere ye den obepia ne sanity wo kwan ofaso wanyi antum se nyame wo kwan ofaso ye no ma wa wi ase wo beti ni zu ama ade a chiasa sa na ya netie Mako nyame nkoso no nhia mo amen eye ba eba na the order form meraho like meraho araho asam na ahomete pa ahomete Mako nyame nhia mo amen obabo amama bibia yi ene awia ye be chia yetiefo nyina enja no free Dr. Baho ane ye de ma yahwefo ane yetiefo enyina ene nso efiada duru yatenase eno nso ye Dr. Baho asem ane ye ba be ka kire oda bia ya na ye ka kire se eye dawubo ne nka ye ane ye babo amu ate asese hospital bia ba a ye de bibidro na esa yade e wo ho eno na da bia ya na ye bodin echamfo ba ana ba heba hospital a ye wo kumase ene nkran na dani dan nyina se wunya gidie na wugidi pa na do yade be pie Dr. Baho ya na ye ntentem so entemtem so pa bo hu so yade na afiri so na afi wanya fa wudi enti na awia ya yesa bedi nkumo de me ka chon se bomoden fa pen na fa twuru dua bia na fa book no na tworo ye number no na dan ya dem wo pe Dr. Baho wani amre na afi wanya ntem na afi wo ato enti na wo beji Dr. Baho number ye didi djuma no ye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 wey a number Dr. Baho edidi djuma ewe aso yewo se wo hwe Dr. Baho yewo kumase atonsu agogo Aban hospital na nachi ane yewo anenkranso yewo Spinters Road 18 Junction eno nso ubehu Dr. Baho ewo ho ene awia yedi nkomo afa nipadua wo kasa ne udompe ho na na dai de eyenkwala ho asem onse da ne dan nyina ya na ye ka chew se atia eja ewo asasi so ne se wawo akwala wawo ba na akwala no wanya mfie bi e wosenka wo sorry nante ananka se otimi transe no na fe yade bi de ne ho abeje akwala ni nipadua mu nti na men transe aye ne den sorry aye ne den nante enso akwaye de ama no eti na obi a wo ba bi a wo kɔ 3 years 4 years nante akwa wo ntimi nante bi eno ane ani wudi nkomo aka cha wo se tie nie na hye ne so se obi a wawo baketwa a aduru ne nante so a wo so nante na nko sɔre emfie mienu kɔ mfie miensa emfie nan kɔ mfie num emfie nsia kɔ mfie nson emfie nwɔtwe kɔ mfie nkuru ni dudia na ba bi akora na duro bi a wontimi nante ya wo da so tekete so eda so te fom a wontimi ntenase ana wontimi nante no na wo se wo de wani kire Dr. Baho yan ya so ye wo na wo ba ne ye de haban ne enubra no eka sa nipadua no ema ni timi sɔre enante enti akora bi a wontimi ntenase e bia na chika sa no emu ayemre wo de ne tenase anu obu ahwe obu onso oda ne dan nyina ne kon da ho anana no etwa nsu a ne nyina no wo de ne ba Dr. Baho aso ye wo a esansa ye den haban wo nubra ye de kan kwala ma saa o haw ne amane no firi oboso no yankopa da mo befa Dr. Baho so na fe wo de aboa nkwala sabe wo muntimi nante wo mo kon da wo a fe wo mo ye di dem no wo ba Dr. Baho aso ye wo a edem die ene no ma bia kan sem fata be kan akora no ni nyina be firi ne so amana nya no fa hodie awia mi ne wudi nkomo aka kire wo se wo ya de na da ne da nyina te wo so na wo nua na wo bɔ dam asabe adwene mu ha wo ha na edamo de na kwotena baabi da bia ya na edi nkomo ka chew se so obi nya adwuma ana obodam a oni dem ana sebe onsaye edambo enso ye yade na yenkoye kromade obi adwene mu kan kakra bia yamfa de fofranto no so a ne de noma bi ehia na ato so fisa adwene na woni patirimu no ana adwene na nipa de dwene no eho timika eho kan na me nipa ye basabasa enti na obi bodam ana na adwene kan eno no timiko sagata mu nsuo no anom abra wa adwene ye adwuma no ukosa bia obeyare saa na braboti adwene na kire nipa adekura yenye enti na adwene saye a no ma wo so ye bia na mfa kwab enti bia na wo ba bi wunua bi o kasa kasa o ye no ma bia nsem fata wonhu ne ya abomoden
sɛ ɔde n'ani bɛkyerɛ Dr. Bao ne yɛhwɛ no ama adwene mu ha woyɛdeɛ bi a na nka ɛbɛdan no ama nnɛ nka wɔbɛhunu amane no na afei yɛtu dam no afiri ne so ama wanya no fa ahodie ɛnam ne wuti nkɔwɔ na meka kyerɛ wo sɛ ɔsɛ yɛm kuro tete nkurɔfoɔ bebree na ɔsa yɛ yadeɛ a ano ɔhye paa na sɛ wotena ma ɔsa dokoro wɔ ahwɛdeɛ bɛsie wɔ abrabɔ mu nie obi wɔ ɔsa nti da ne da nyina bɛhwɛ n'anim ase atwa fasting anaa kɔnkyene bi na de ama no da bia ne n'anim ayɛ ho ya obi nso aduane tɔ ne yɛ mu ana kyɛ sɛ ɛfie nko a ana wɔfie obi deɛ kyɛ sɛ aduane antɔ ne yɛ mu aduane tɔ ne yɛ mu onu ohun amane ne nyinaa yɛ kura bɛ nipa yɛ mu ɛyɛ ɔsa no ɛna ɛtiti nipa korɔ ɔsa wɔ mu ahodoɔ bebree nanso Dr. Mansi edin bi ɛda ɔsa so ɛwɔ asase so no wode ba yɛ so ɛwɔ a ɛyɛ bosome baako pɛ ɛyɛ 1 month pɛ obi a ɔsa yɛm kuro paa ɛtete no yɛbɛtu ase ama no meka se yɛde yɛ maame bi efiri anwurama mu ɔba bi na ba vota na maame ne ba ɛfie nko a na ɔsa no ɔse atena ne so kɔ 10 years na bɛhwɛ deɛ maame na yɛ na fie nko a na ɔfe wɔ yɛ so ɛyɛ hɔ nanso ɛnam ne wɔ kasa maame ne ho atɔ no a yɛ maa na duro ɛbɛpem saa bere yi ɔsa ne ma biem afiri ne so ama ase atu ama maame no nso anya no fa ahodie maame papa me nua ba wutie me ebia na wuti fie wo dadwene wo haw wa mane nyina ne sɛ hin na me de me ɔsa yi bɛfa ɔsa yɛ mkuro ma no nnuro brɛ ɛhin na me de bɛfa ɛna awia yi me kanfo Dr. Banso ɛyɛ ama sɛ fa ɔsa yɛ mkuro no bɛdan yɛn ne mfa haban ne bi a yɛgya no ɔsa duro no mframa na fe entu ɔsa na se na nya wo fa ahodie ɛna awia mi ne wudi nkɔmɔ ka kyerɛ sɛ me maame na dwonku ya ne ya me papa wa dwonku ya oya me nua ba wo hibon ayi wa dwonku na arewe ama na nante akora ho aye diama wo ene wa dwonku nti wo da fom gise epagyawa me se enka chi ma Dr. Ba o se dia protete ase wa yade mu no ono na nyankopɔ de ahye ne sasa ɔmfa haban enye ne yie enu nti se wo ha ewo dwonkum aye wo hibon ene nti ama na wa ye bubu ani wutimi kura sabe entimi nsɔre nante a enu na Dr. Ba se wunya akwanya na wonya gidie te sɛ deɛ Christ de kɔsa asɛnnua no so na wogidi sɛ nansa wobɛtumi asɔre aba no a nansa pɛpɛpɛ ɔsɔreyɛ no wonya saa gidie no bi ɛba Dr. Ba hɔ a wogyadeɛ yɛ wo hibɔn wadwonku no awereɛ no ama na woda fam no nyankopɔn nam Dr. Ba so yɛbɛpagya wo ama wo nso wo ho atɔ ɛna awia mi ne wodi nkɔmɔ aka kyɛw sɛ sisi yadeɛ bɛku a yɛ waa asɛm sɛ wobɛtena wɔ abra Dr. Ba hɔ na sɛ da bia bɛka sɛ osisi yadeɛ yi ɛno na bɛku a ɛneɛ na ɛyɛ ayɛ waa asɛm deɛ ti a ɛyɛ ne yɛ kasa kyɛ wo da ne da nyina ne sɛ yɛwɔ haban a yɛde boa sisie ɛma yɛwo bi a ɛwɔ sisie mu ɔhaw bi a ɛwɔ sisi mu ama wontumi ntena sɛ anaa waka fam no woba Dr. Ba so ɛyɛ a ɛnsan sɛ yɛwɔ nnuro yɛwɔ hunubra ɛwɔ haban a yɛde wura sisie nim ɛma pens bi anaa yɛwo bi anaa yadeɛ biara no akɔka sisie no ama nnɛ wo brɛ no na wo sisi yadeɛ no kɔ yɛsisi yadeɛ duro no nso deɛ meka kyerɛw sɛ yɛ tatahwe ɛyɛ 30 minutes wo ba yɛ so ɛyɛ hɔ yɛde wotoɔ ne yɛde ahaban no ɛhyɛ aseɛ di dwuma wɔ sisi n'akyi a mese yɛwo bia ne ɔhaw bi a ɛwɔ sisi mu no ɛbɛfiri wo so ama wo nso wanya afa ahodie enti awia yi obi a ne yaw ne n'amanneɛ ɛyɛ ne waste ɛyɛ ne sisi no ɔmfamra Dr. Ba hɔ ɛna mi ne wodi nkɔmɔ aka kyerɛw sɛ wɔakyi bra mo kasɛɛ no a ɛtete wɔ no ama ɛnɛ wo da wo na wogyina hɔ anyina ɛnɛ ɛhaw paa ɛyɛ wɔakyi kasɛɛ ɛyɛ wo spinal cord no a ɛnɛ deɛ me ne wo ka kyerɛ wɔ ne sɛ ɛyɛ kasɛɛ na bi na wo wɔakyi no kasɛɛ na bi na ho aka enti sɛ wɔakyi kasɛɛ ho aka ne yɛka dompe ne kasɛɛ asɛm a mesrɛ wo ɛna awia yi bɔ mmɔden sɛ womfa wo su nyinaa nkɔdan wɔ bi na ade wɔwerɛhoɔ ne wo yaw ne wabɛnadie no nyinaa no ɛyɛ yadeɛ no bɛba bɛda Dr. Ba ne yɛn nso yɛahwɛ so ne yɛde ahaban ayi wɔakyi kasɛɛ mu brɛ mu afiri wo so ama wanya wo fa ahodie ɛna me ne wo di nkɔmmɔ ne yɛka kyerɛw sɛ wo kotodwe no ɛyɛ ɔya no wobɛtumi de aba Dr. Ba hɔ ama ntɛntɛm so atumi afiri wo so ɛnɛ tie ne yɛ nahyɛ ne nso sɛ yɛka asikyire yadeɛ yɛka diabetes a ɛyɛ asɛm bebree sugar ne deɛ wɔ sɛ wɔ nipa ne nipaduam nanso sugar ne boro so a ɛna kɔfa nsɛm bebree ba ɛyɛ nnuane no a yɛdie naa no ɛno a na ɛde saa nɔɔma no ɛbrɛ nipa dasani ɛno nti Dr. Ba se sɛ wonya sugar na wo sugar no kɔ soro bebree a ɛnɔɔma bebree wobɛhu bi ɛyɛ kakra no w'ani ayɛ wisiwisi ɛbɛma wo nipadua atumi atwintwam ɛbɛma wo nipadua no da nyinaa ɛkuro tu a ne wu ɛden wɔhwɛ nso a wobɛnya nkasɛɛ mu yadeɛ ɛno nti obi a wɔn asikyire yadeɛ ɛwɔ diabetes no ɔmra Dr. Ba hɔ ɛyɛ bibiduro ɛne yɛde bɛma wɔ hyɛ ne nso sɛ ɛbɛma wo sugar no abɛda baabi a nyankopɔn pɛ sɛ nipadua no fa na afei wanya mfa ahodie enti nnɛ awia yɛ me ne wo di nkɔmmɔ yi sɛ yɛ diabetes asikyire yadeɛ a
ɛyɛ Dr. Ba maamefo papafo kompo no momra Dr. Ba ho afa fibroid na etete ma no ni nyina yɛ Dr. Ba so ɛyɛ nsɛm we a meka nyina na yɛ bibiduro ɛnyɛ wadwe sɛ ukonye yɛ aduro bi atɔwɔ baabi daabi yɛ pa oyi enti yɛ bie na yɛ aresabea oba ne ahwɛ wo kɔpem sɛ oyadeɛ no ebefiri wo so bɔmaden gye number no ne yɛmfa kasa no emra wieyɛ ɛnɛ awia yi your number no is 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Bao Kumasi Atonso Agwaban Hospital Nechi and can you was Pinterest Road 18 Junction Miss So say you won't cast mu ya dear any no pemu how dear baby ba kwa do any bachelor eh ba ma ko nyankopon ko so no nyame onhira won so papa MC Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wote ho a wo hwe na fe wutie bie no name ajewa na because time na ye ka say many MC to wade yi ohun wo so sa etoda eya na ye wo say pa cho me 9 years an e ho a etimi wo so sa na mi hu de me gete no ajai e bo okra yes an fifre se me na mi hu de me nya me ho na ase e ho yira me hu de me nye de o so sa na ka se no ese kan twi nam nanim te ba ne sa hu de me nye kora na kama ye di na kama sense so sa akosi sa no so be na dwuma eno o se aye kasa ye wo nyina ne ye wra ho ye nyina ye wo yaw mu na so na wo yaw no mu kase ko wo na wo ho me pa cho se wonim wo ye de yi kofa bae a wadawroma bomode ama ye hunu mama se mi no yare no se ebi a sei na kofa bae mama nka me se me te ho sa me ye prempre nti me kun do se de me life it me nua no nyina anyum me ma se me fancy okay se me bro on saba akoso pe na wutumi da ayi bonkum no so pe enkuku na mitimi wutumi nchia nkoda nifa okay wase obi the message apampa chomo de ba ya mo fa mo dinka ho wase please let's help them please my name is Sarah wase good afternoon Sarah me da say papa wase mam na che say wo huna sem bia kra no a ono ankasa che say won kan fa ho aje ne sam wo bi say no why this not fair you can't do this to your sister it's not good the family is very and the academy to me can was a family why mo ankasa mo blood say free mo say free mo why just said the messages na esi ba no say good afternoon Maa Akos please is the family do this to the woman please help this woman I'm Francis from Dia Nankase okay or no so at the end no na ye nim said the situation is it here Maa Akos so the wa me hunu ne ntem e was here boa no na said the bia no Maa Akos we e was ye ko say yentumi nya ma ne hospital ne ye de ne bekwa ye wo mu a wo mo hwe nkase mu no na ye mfa ne nko no mpemu no na ye mfa ne nko na ye hwe na ye ho adwuma no na ye sofo no so ho adwuma na ye ni nuanom no so ho adwuma be pa papa ne mam fre papa no be me papa wo hunu or be me papa fre ye line no wa fre ye line no se wo bibi kapa ni kunu no papa na Maa Akos dia meru aho nyina ne se ekria ketua bi ensa 20 10 50 100 whatever ketua bi ensa na eni penti ni power eni penti ni power ye se yi ni frika ni kanim Maa Akos ye nyi no na ya fa so ma ye nyi no ye sa no ye nkase ye no because ye nyi no Africa mu ye de drop in any free asumura so at the bar aswa me photo ba ko be kire away what the buy me si adwene na ma ya me ya
Said ye tie bia no ye besa ye beba. Ye de beba. Iti ho me ba me ho ma nti me pe life. Kasa gumu mame. Me pe life pa sumra. Mpanyin 43 fo na ni me ye dai aguru. Na so na mi ni mposasa me ba kwa sati bia ho. Na wonim ni muta. Asumra chief, friend chief Abuaje. We asuma me kan so atia. Oba asumra obehu me pe. O se me hu abaye bi wota atwam ha. Nanso me baye maya na me de mani hwe o ma wo ye different. Me sorry ya na me komafu. Nanso me ba na me dware na me siesie me on kasa be kofu. Debi. Nanso ene nti oba bia o de car eba ya sorry fie ho ebe sram no bisam say na wo de we wo ko hu no wo hen I'm so hu sa hohora oni mpanyifo di nti na me hu sa obi ani asem asumra hospital mu ho madam rezi o ho asumra o tie me obiti me ba fa me marry but no me dia ne mame mako na aduane na me dia ma no just me ni obi aye be me ikwa wo baketu ana na wo hu okwa adwuma me baketu ya nti na okwa adwuma na sei bia wa ma wo ba no na sabiyo sabi fache me wo yi woto wo dwonso akwala na na ye ma wo ho pepa Uneba no ba na bema. Bema. Ana sa bema no nti wukunu ko adwuma na bia wanya maye na sabe se wugya wo na ya wono na yi pampers no. Abema ketu. Na wa pepa wo ho. Eh. Na woni adamfo bia bia obi so ba ebo ankaka. Ani ese adamfo bi che wo ni se me da ho na wo bia ni wo a me ni se kria me ba ya. Na ba susu. Mene ma sorry for cry be break mission ho. Ene ba akokra mene net bempa. Isa oni aduane de ono a o mama bi na wa mama ba ni bi. Na se bia bibi ti se sa de. Anu ankwa na mesre ne se. Me kunu se e beba ha. Men me ntoma sin mi. O horo ni mama. We na ba ko. Enipa ewiase areho ahwefo ne atiefo to be say what na ho say wanya fie sen fine say menya be 43 urade 43 urade na so ene waka what wa ade na ya na eye wo like ebo wa what wa wukaka wutrim enka ne de na wutumi ye sese de wuntumi nye wukunu ni ho a oba ena wote ho a me kai pa na me isukura so obi kura ba hwe me a na me ra ho so obi ba hwe me a producer Bomodia na Ebra na ma yentwa ye ho emra yentwa ye ho mra yentwa ye ho mra na in fact ewiase eya se enye yade ena aba ena se ye japade ne ho a Ewurade Nyankopɔn la ene na maso nyame ahwe ye twa ye ho abasisi obo me hu ye wa soro dua so adan ene de mewie ya bo doctor si menya hepatitis B ene na wonti ohine yire Dr. Akos dua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere sa ho award nkwankron na sa bibidru foko akansie wono na je hepatitis award wo je bi wo America ni UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na ube fie no na wote se wonan no emu ye oya nkakra but na enye wo ya kese pa wutumi de nanti ye woni ma kama na ukoye he ne operation ne ba ye no na fei ebeka woto ho okay enu achi enya be sen me fa ne se last year ya nti me fa se me ye operation be 4 years because say wo ba no wo fie sen me ba no oh, 10 years. Oh. Oba ne 10 years. Mpacho. Na yade ne start be
just last year yana eka woto ho no ba na ye wo yan kakran I see sadie a ene die nti no wabusuan beka se wo bayifo wo ye bayifo mama me pa acho mi sa ade krokro mi nim o ma wo boa mi nim o waje wa wo boa mere mi nim eje wo okodi otu an se mojabu no eje wa wutu babusuafo so yase obomochichi efiri ase beka se na nchebu wa ya nyina chinyi saa so na konya boa ka se wata eno so ya nyina chinyie mere eye wo ankasa wo nuanom ena eka mama ya nim guase na mugu die ti no mbegu enu ase se ebi anam mo bi om de beboa mi nti na mo ka se ade wo nan no ka woto ho no omomoa mi nana ka me to ho no o ma boa mi bi bet mi papa ja ye koko nti mi sra o mo sa mi hia mo ha o mo ka chem so mu ni ska bi ada ho ise koko ska menso Akoma FM 87.9 FM eni Onia TV koko sika sai na omunkoton koko no na yemfa wo chefa ma wo na se omoti koko na afibia no ananka me chefa ena omode be mame nti emra me ka kire me sister ba kono ka kire me se ono me aya na me ka sika sam ska ne ka sika sam kire no ono no woni bi wo ba bia sanso no bi su ne bi gese koko sika na nti me papa su ye ko 20 years ni na mka chense koko iska da bia mo ya afibia nso duru amon ka se bia ya ti koko no ye nya sei na che so mo ti a wo mo ma wo nti ya cha obi ade bisa ma complain se bia se ba bia duru mi kunu so wa bre nti momo wa me kakra ansana e bia mo de bi ka bibi kakra ko jabo ibi na makoje boy ne friend George o asumra ho mo scan kra mi kunu ankasa no onje boy ne na mo de ma no nti se bia me hia check up bia na makọ ho na makoje na esa na matra me baby na mi kunu so atwa so ade wonu nuanom nka se ebia ko papa ko sika na ye de bebre wo no age so wo mo de akwakoja wo bi na wo akwakoje wo mo tumi famre wo fie da bi se me ne mi kunu ne wo akurase wo ti koko bi so aha ana nti wo mo besi asumra ho no ha ono no ntimi sa anya dai emma akura na se ho tiji so di ja boy no aha na boy no so mi kunu ko asore ho na waka kire no enti bra wo yare da ho ya wontumi nsore nkwa yi adwuma no koko sika no se ne de abre wo eno na mi kunu ye ne se o de me ba dua ya nkwanta ne se yemfa me mra ho no ne ahwe dompe no nti e ba na me sister no ka se o nhia no e wo ho na ye han ka ne e ba ho nti ye ba ye no no beto ye ofiri kuma se beto ye ho nti me fa ne se ho de e ka ye boy ye ni na ana o chia e mu 20 million e de ma ye so ye bo kasen sa ska na kra be ka che ne se nya hwe se ye dan ya o ma bo na kakra nti ye fa ne sa o sisters mo se wo makọ baby eye wo nuanom se sofo bi aka che mo se wo abaifo na wo nan no a wontumi mfa nya hwe no ye twitwa so nam because wakọ wi wo bi de e na fa wo de bra wo de hu hia wo e che wo bi de enti wo mfa ma enti ne ye wo saa no enti aje wae wo beka no kre wo ka no kra banyi wa hoto mate mama Akoma FM na FM akoma mu nsam dwumade no ana wo hwe na wo tie ne 3P Garlic Mission ne yakamfo e de ama wa na wie se eye dra eye kama bomodi aso be no bie ye de one garlic and aye ne de natural plant juice ye de aka ho nti eye natural ya fence jaso ene ya fence yanka onu maduro we yi ase de tie bia da no o yade no ase betutu deku ama ba bia to nro bia no wo benya be friend doctor it was 0248928824 0248928824 grow fine mojadro yedi koko ena ye enu nti no hyene so ema me se ne sede etie bia no wonu abusua nyina da bobenya grow fine mojadro ni bi anomo na etu yesiesie mo ni titi obi a ne nan ne nsata ye ne tititi na afa wo banso ne fix chikrom nsem no akwa ye bo achi bi edin wonya bi ebebo wonu aduane ewogya ho a wadro eye grow fine mojadro ba bi eto nro bia wo benya bi ne mom hyene so ma me se wonya ye ka no na se nam no opai grow fine yo dendew bomodi ansa won so ubetumi enya bi ne wato Fred 0
0244 596532 0244